ye wo choku de no ewo tete kwashi koko no ane dwa no so kokwan so dia pantunya de achede chedin de chedin ebjofo na abofkwa yo nkwadu nso de banana no eno so dia kotene sa vitamin banana ena wunya strawberry no so eno so sa dia kotene eduanu awro de echi agum to no anesa wo kro sa sense bebo ahote mapaka som kakra omega 369 ebebo amwaja na nkroma so okọ mountain so amofo won mo bi supermarket fo wo bi sanso na ga wo kura no abobra na table so dwadi kura no a osifata amerike nya mo bi na wakotote na aboye perfect series books no adwaman so bebo ama ngoba no ne ngoma su aho nsem atumpon abusua ngoma we Ghana Education Service ajatuma chirefo no kire se ye eya nimdifo na atena se kuchire brofo da twene kenkan tiase boa mafra ne pa endi so wakwada no ne ngoma su aho nsem hia wo de a enkwati perfect series books no efri na azu ankosi je Chester no ane nei o my Ghana schools ahodo nyina ye de kire mafra na de mock exams o mo sete midterm exams terminal exams ahodo kumase putoja wo station ho akra dan so my first stop ena obehunu wonom 0243299938 and 0540755465 ya homa abefre na ne mpanifo ato kesen se mmesi ahodo betumi akwagibie se wo yo kanini emasuku bi wo yo wofo na wo da bebo aso abofra no ahwe eljonfo wonom na esu asena hwe ya yeje bre na nsam no yade anofafa bebie dia bo friendship is akola bo na pamfo ene na pedi mu akotene sanso na eye ejasam ka ho bi kwame ageni buaten kokoto ka ho enu ba ka ho bi na fe papi lo asarabia no kodi monom wo munyina ka ho bi na kasebodo ai dede wa ejebra kan dia magbo do te video no akiri ya wudu so na furuma enso ma ewie son of the lion jataba na kwadwa de mo enso Facebook won na efie guso bam ma huru si yasini ya hwene ni ya nim ni na no ade hye mieru so awie simpie ni apayaje de ka se boy nchire mu ni nyina ebrewo no kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohene kwabena boaten miniminu abrewa ba kofi chumesi afi sebno enhwemu ni Asem Beba Dabi sebna nyaba yanom ye ne ebo apakoyo asi ena asamufu afuru se edi kan ditie wo mo asemu amana ikro gen pa yimfrase ebsonfo yefrase ye dia kro sem de frase antemantem ya dia ba won chen ye hwei dia beto dwa wo pankro no estate bonsuom se ne frefre do no ye kire ya fatafo honom ne ade a na wo kwakoduru ho ene se ya ye kire se nipa mienu bia wu edu a won ka ho de wonom nso ba bia won dade modin papa mienu de gon to su ena abren wo mo na ebsonfo wonom kire se wo fatafo pankro no wura mu sa no a ba bia ye frɛ se F-line dey say car white Land Cruiser fita bi eno dimirika tuafa afidie tetafo so na bjanfo moto bi ye nam so ma meka se de ene timkrana na tonipa wi no mo atoa ensie do na wonu kyese no anwumre no ngotwe no mu no kura no a obia apompo adwuma wonu kofie na esiye asona de hye de nsem no de dozo po kentema wono ho asona bie mu mayen benia sene wodi ato watiefo enimo no so apepepepe na STA enra anajo se no nwetwe ekononkron ewo pankrono estate dia efe ni se bonsuom eko fly eno no wo tafo pankrono empesuaso na eho na kwa akoye ehia so ene mention lot ana aso tafo pankrono na rahusemi bese no no nwetwe no ye ho no mu nyane ntie se nkonhia sa esi na no odinti ene eje obi mu ni ade no na ekwa akiri pa yekokodu ho no mo omanfo bi a ehuniye na wo sa be ne de to yanim se ehyen ya etimi adi ewu na asel kasa hodo etiri pra omanfo bi be se edu ehyen ya efe ne se Land Cruiser efan fita bi na omanfo tiro ni se be se no so ho no na sa ehyen no enam mamponti fanko no kwa ne so na ebo obi ede ne ko wanyina eno na nam so ma o manfo bi a ehunu saa nkonhye ne di kan no etu moto ni ase bi di kan na ti se wokom ni pagina ho na ko abe no bi nim bi ha sentani no ene amerika tom tani nto so obedimenti otwifa so na amerika na wokọ a wodwane nti no ana wodi fanko no estate bo so mo no ni se woni kwan ne dia na example bi ho nti ekuri no sanse na amerika na no de pa aese ja esi kula no
na ɛda saa bɛn no ɛbɔɔ saa program no mu no na pragea bi ne ne bu nsaho nti ɛbɔ pragea no to hɔ maame bi ne ne ba ne nipa baako bi te pragea no mu ɛna ɛgya mu mu saa no amono mu hɔ no mu asaafoɔ no nso de tia firi prae ɛbɔ wɔ mu wie na ababaawa bi ne bankye bi so te mu to so ebi nim sɛ yɛ obi ne ne yere anaa obi ne ne nua anaasɛ sɛ bi lift bi na wama no wɔkɔsi ne baabi a obi nim saa nipa mmienu a na-eti moto yi so ebi anka agye yi bɛrima no a wɔretwi moto no deɛ kaa no bɔɔ ne saa no ehuru no de ne kɔɔ soro bɛyɛ sɛ light baako ɛna ɛde ne bɛhwie nsu gya na ɛwɔ mu ne wɔkasa yi sɛ yɛbɛtumi akasa n'anim ni ɔyɛ aso n'akyi anaa wɔ bɛnten sɛdeɛ wɔsi tie deɛ ebɛtutu sɛ bi ofiri hɔ anaasɛ n'akyi wɔ ha no yɛnhunu san sɛ n'ani kɔsuo nyinaa tutu na amene ɛda ne ti mu nyinaa no akyi a wohunu na bere a ehuri bɛrima no saa no moto no mu deɛ mu kyɛ mmienu ɛma wɔba no kɔdi kaa n'ase ɛma ɛsan hwɛ n'ase wɔ kaa n'ase abɛɛ sɛ anammɔn bɛɛ sɛ aduonu ɛde ne saa kɔhwee kaa bɛɛ sɛ ɛnan mu ɛsɛ kaa no nyinaa ɛhɔ ansa na kaa no ɛtumi akɔbɔ dua bi esi hɔ mu ama polisifoɔ atumi abɛhyehyɛ nkani na wɔtwi lanku sɛ ɛhyɛn no ɛbi a wɔyi ne pie no na wɔhyɛ ataadeɛ yellow ɛna short na obi nim sɛ waburo sɛ wanom biribi o sɛ kaa no nom akɔwie o nnipa mmienu ɛna bra mete bi yɛ no na wɔn mu wɔ lankuru sakaa no mu polisifoɔ hyehyɛ nkani no m'anim ɛna nipa baako a wɔka ho nso na ani bra bɛnti na ɔmanfoɔ obi pɛ sɛ bi pɛgye ne nkɔfiri ne nsɛm ti wohwɛ video so a ɛwɔ Facebook live ne mu TV so a wobɛhunu sɛ taxi bi mu no abanteɛ bi yaworɔ no ho ɛyɛ a ne wɔsi ne tiri ase kakra ɛyɛ a na ɔfagya ne ti wɔka hyɛ nkani a na ɔte lankuru section no mu no wɔn de kɔdi saa sɛ binyambrasɛm ɛno anadwo ma wɔte sɛ na ntumi nea ebisa ayɛ a nnipa mmienu deɛ ɛnya dɔkotafoɔ na nso yɛnum yɛsi yɛ ne deɛ wɔn atoa nananom ɛwɔ nseɛ do wɔn mu ɛka ho apirapira deɛ kɔbɛɛ sɛ nnipa du ɛna ɛhyɛn a ɛkɔ nkɔnhyɛn no mu asɛsɛ nso wɔ yɛn anim deɛ kɛdea ɛna ɛhyɛn ahodoɔ bi ka ho bɛɛ sɛ nson ɛwɔ yɛn anim a ɛnura atafo polisi division no ɛde to bi nka abɛto yɛ ɛhwɛ ɛyɛfa abɔde no ɛprapra kwa mu ɔma a traffic a na akyerɛ no ɔmotumi prapra kwa mu akwa mu da nti wobisa a arawuseni asi tafo pankɔ no sɛnea wɔde to wati ɛsofoɔ yamanbɔfoɔ asona de hyɛ na ɔde amanneɛ yi ɛfiri pankorɔ no estate bonsuom wɔbrɛ nipa wienu ato anseɛ do a ɛmu du deɛ baabi ɔmo da ano ɛden yɛtoa nsɛm no so awerɛhosɛm yɛ bi nkwanhyia na wei no rich condos ufiri santase runabout na wani kyerɛ mu ɛwɔ ahodwo runabout mfimfini hɔ baabi ɛbɛn +2 paa wɔkyerɛ sɛ petrol tanker kaa tintin a ɛso petrol ne diesel yi bi akɔdane atɔ ɛnam so ama nipa mmiɛnsa bi ayɛ mogyasɛm yɛ kaa sɛ maako edu nwɔtwe ɛna wɔnom so ɛho aka saa kwan no so a na yɛ sɛ kaa ba fie no nyɛ kaketewa na ɛkɔba ne sɛ yei yɛma ne boni Solomon Nimo wabɔ anan akɔduru hɔ yɛkɔ ne nkyɛn ahoma so na sɛ ne esi yɛ paa wɔ ma yɛhunu ne epia mu solo awia me ma wa ha Bejusu abraba na ompom te sɛn bɛma apombɔkɔ bɔde na da room nti me ho yɛ nyankopɔn ase o na wubutu hɔ baabi a nkwanhyia na sie yi sɛn yɛ ne ɔma sitie yo abraba me na ase na me fa kwanya wi so nkyia tiefo ɛyɛ enura da no awia mu hɔ na yenya ne nte sɛ fuel tank bi a wɔsufu wɔ bɛɛ 5,000 per liters akɔmunu atɔ ɛwɔ ɛyɛ rich condos ɛbɛn +2 mpatamu wɔ ɛwɔ ahodwo wɔ kumase mpatamu ha ya na abra ɛsɛm ne si yɛ no dumjaku a akɔpie mu yɛ ɛyɛ dumjaku a ɛwɔ ketia market no ana bɔ ana ɛkɔpie mu sɛ de bɛyɛ a ɛnkɔfa oyɛ ne kɛseɛ nsɛ dwapadeɛ bebree na ne da dumjaku no de kata ababɔnten sɛ de bɛtɔ gya sɛ cars bebree na asɛn no ɔmagye atum sɛ ɛyɛ cars maako aduonu mekyerɛ 20 ana saa bere a me no kasa yi deɛ asɛe na cars no ɔmokyerɛ sɛ emu ɛnwɔ edu nwɔtwe deɛ ɛwɔ mu sɛ asɛe batɛnsɛe saa na emu mmiɛnsa deɛ asɛe sɛ paa ɛyɛ car ɛyɛ fuel tanker na the registration number ɛyɛ GT-8073-22 ɛsɛe ana afei Kia Morning a ɔno nso registration number ɛyɛ AS310-21 ana afei Hyundai Santa Fe a ɔno nso ne registration number yɛ
DV-D1517 enso asai epa na abra adum je kwenko pie pani ana odi o manu eye station officer 2 awudu e de ba to ja say eyampa said na amanfo che say eye 5000 eye fuel tanker also 5000 per liter no akomunato no eyampa ta na a drivers for miensa omoka crashe ye no sabe ya me no ka say timamufu ho eboai eyi drivers for na kogu ayaresabia sabe ya me no ka say de omo prepu mu odi a omoje ayarehwe ewo aban ayaresabia wa ahodo na fire service ni che say eye de nam so ma akwansia iba de sabe ya me no ka say de omunya enya de nti a ekofa ba ento mugusu a yehwehwenum nti de baba bia no memfa nkame atiefo solo yate yɛda ase ɛne wama ne bɔnti kɔso ne di akyiri de bɛfiri mu aba no sɛnea wahyɛ bɔ no na wode aba abɛsom yɛn yɛama ne bɔni solomon ne mu ana yɛte ne nkankwanhyia asie ɛwɔ santase ɛde kɔ ahodwo runabout mfimfini hɔnom no na ɔde bɛsom yɛn Elfo yentu ansem no so na yenko amanse south mansim mu nuanu mu a ye from said nine mosofo national anti illegal mining operations secretariat wonum mu akire brantia brobe dunkron ya wonum chese wonum digada den e wodroso eno ye biaye bia ofenso sutade no ya hodo a babie na wo mu akwhye late en wotu fo magudie te yaman bo for chance agiri e won sem no do sopu the more AEC oye eneda in na oye naimos fokoye this twin operation na bia wodi nkan wo kwae ewo nsuno do no ye droso wo fi ho no so wo ko aniamoa from aniamoa no so ye kopemu oye ntobro so ko nyinara naimos fo nsuno do akopepue da munko no du nyinara na ye kwae no nyame nya dom this time no yansa eka oye 17 galamsey operators yansa kawana yachi wo nyinara dodo nara tugwane ehwe wo no mana na wogu eye nsu no do ha wori say oye river ofina yabakada over 100 galamsey operators na no wogu na so wale nyim information and informant of far one aya what to they be need to more information tam na so yeso ye ho ye har ma oye 9 months asuda for no tum chimu oye 17 apart from that no so no ye tum ye CG oye 20 motorbikes oye generators dey bebre the more water pumps no so bebre chamfine afro na oye washing plant afro ne dey wale nyim on dey ye wie yara na ye dija atuni nyinarum ahyew no nti so far na de say ebobo pem wo ofin nsunoda oye nkro anan a yetum de kodo na de obi best yetum ya eden ye drill galamsey funi nyinara efi ho dodo nara wo gwane no sesiara no waka yetum na bro ma bia oye 9 months asuda fo subotum stay ewo Asante region no so yensa aka nti yegudo yeri de hu djuma den na commander boa obo modern de onye mbimu aka ye locate baby onam security reasons ya shada for the exact place angaso apart from the district no Elfo yaman bo for chance agiri di we fi amanse south ye droso ya no e wo fenso sutade no potem hodo a babi na wachibu no ye to ansem no so ye kwankran pantan eno ewo adenta ekropon no mu na posi ni bi o trend we a negative trend aba fonten fidie no so video bi ne nam so o posi ni ene ECG adwumako no mu agehye bi dia obo ani nya asem ketwa ene e come CBTs na ECG adwumako ni mpanimfo kire se posi ni de ka enyina monkane ano waswa 130 million ni akire na bosum ye atwa mu no mu empre mako nsia ene wo mukwa ne fie ho ekodum nkane ano o mo tua homa ni firi mu a o mo da o mo ho a na Sergeant Matthew wasa ka som na o enjoy light no ono so a wontua eno na ka ho bi ana mpanimfo koye ne toso nson mu
wako twenka ne na fima posi ni se won pene ene won ne wo mo nya asem ketwa wa bro wo mo ama CID officer ba kwa wo kan ho bie wono so wode na fa sa kwan na su bia nya asem ketwa kura na ebra mpanimfo ene ne edi sa apere no ene na kokoduru ba bi se ye twe camera na ye twa ne ekoso nyina ne nya danse mu uduru ehonom kura ne ma posi ni sergeant Matthew ne bufu kese mama be do me light na me dum mo kakra mo se ba be video me ene ehonom de ese kura na wotiremu se ebra omokoye no isi jadwuma ko no wo mo waye sahodo bi ode ko yanko di kodu dwuma posi ni na saage wasisi di aka ho a akoya rehosem kese pa enu nyina na aka ho bi na isi jadwuma ko re chese we nyina ya kwansidi ahodo o mu hia ewo mu dwumadie mu ntini abai de osempanufo do mo hugim no mo hwe na tentrene pepepeyo edadi ewa asemi mu Elfo yento ansem no so epiebu na proposal bi nso asi ewo Kintampo Tamale kwantimpon no eso ebremu no nipa ba ko awu ama edu ba ko de bebia wo modade ni enyan na wonu kire se bia ye bia friend setafo eno banking tampo ebono epoye mantam no emu na ye kire se trailer ya wa fast ferment mumruntum ya wode kro firikumase ekoboga eno ne eye tuta hiansi bi eni ejai ebusonfo nyansem ketwa kra waturi dia farso ye ne be nipa be passengers be edu enumu a wonu wo mu die tim kranana ebusonfo etese ebia wo mo bebe bi no prepra no nyansem ketwa kra o na emergency response wa ye freaking tampoji ma wo mo ba ye ne nam so kra ma atwobodon fo so te ye dimrika epinchen ho ya wo mo bo ye ne ambulance ni ko se saldom mo di wo ko ye Kintampo hospital no Chachima hospital tentem so pa Holy Family ya wo mo di wo nyina de kokogu ho epinfo se ye kan ya ye kan di wo mo se nipa ba ko watoa ensie do ama emu be du ba ko de wo be bi wo mo dade nye na do na mpelifo wo mo ase se wanchi maternity hospital ye trauma center ho no so eno so sa do mo di binum akọ a sa na obuso a wo mo ayo se be ya obetumi age wo mo kwan atumi ede asi ho ti esi ye de wo mo kye se wo nguso a wo mo di hwemu awrogu afamu na atumi aboa papa ewia ade hye ha na ebrema kwan me de du mienu kasebo ni nyina ta edi esi Otec 1029 wo french boy san ko no san sebnu mu ema ye krogen edi ema e papilo ye do na ba studio ha sebni nyina na hye ne kotoku bu a wo yi dima ye kenkan ye afi jataba te fidie no akire san so na kwadwo adem mo so hwe facebook no a wona me ho afefe da so yi ewien so da so fo mienu kokko ba kuntuntum ba ko asona ba ohene kwabena boatin menemenu abrewa ba Kofi Chumesi Kofi Asante ebe krom wa woda die mu nchia bakon ewa ha we ye kwama Adwoa Asantoa Fobi happy birthday to Adwoa dodwo no ebo sambrane ene gongongon dia ye friend Adwoa Mingle school ewo we student University of Education Winneba na woti Santase happy birthday to Adwoa Mingle said in the friends in the friend. Yankopon sha na wontre no kwabam onfani fra domu enko adomu. Yes sorry, akure mbre ya kanyina no wono kwa akopem se no mensa ebebo. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're testing positive. I num be no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the plus mox mixer. 1 no, 2 malaria and asakura. And yes, I be doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quada when you feel do you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir,
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O we jajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, ni nyina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom ane maths nom me say. Books bia ni ho perfect series any bi. Na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba. And na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de wote boa no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran dan so man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixer. Etutu malaria na sekura. Sweet da.
yɛn ho aha ɛna wia yi yɛma yɛn ho akwaba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia ɛbrɛ na wie du yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no ɛbɛsom na dwumadie yi so da biara da wɔ afidie yi so yɛse yɛde suadeɛ yɛse yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti ɛna wie yi a yɛhyia nokre adɔfo ne ade hyia mom yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsuadeɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ awie dwumadie a yɛbɛdie yi yɛyɛ live wɔ yɛn social media handles ne so ɛna wie yi obɛjoin ne yɛn na sɛ wo join ne yɛn a wada meburu ɛyɛ ahyɛ mesre ɛyɛ ahyɛ ma wunianom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie bi ntie ma wɔnom enya bi nsonhwɛ afei awie wadwenkyerɛ bi a wowɔ no wode bɛtum ama yɛn wɔ comment section hɔ na woba so na wode wo comment ne ba baabi a wodi free a wode ba awie yi wode bɛka ho bi na wode ama yɛn ɛbere kro na amuo no wode wadwenkyerɛ no atum wo no baabi a wodi free a wode bɛka ho no na wo hyɛ ama wunianom atie bi afei follow ye na like ye eno beboa ma da biara da ebehia wa afidie so saa no ebebɔ wo nkaye na wo nso atumi anya akwanya na wawura mu bi na ye nyina ya ka bom na yesua de a kyerɛ ye ho ade be di de Krobea nana Yaw Asante awiei apesama kana nanie me ne wahia wa afidie yi so ogye aman nie awiei yeshia Krobea jata yama yɛn ho akwaba oba de akwaba ye agya akra ho te sɛ nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom ye de nyankopɔn ase ene efiada sa ya san hia bio sa ye ba besom sa pe na dwumadie yi sabe yɛse ya adesua ne ade kyerɛ sa pe enioma na mamanfo trimu o obo sɛ obi namu a obekana sem kyerɛ wa wodi ese woni bi kura no a nya asem ode na ka kyerɛ no sa be die woni bie adwuma ho ayɛ de ne amano na wabekana sem wa kyerɛ wo na sabe ubetu fon ede amasa nipa no ansa na obi betumi anya akokoduro so obeba wo so obeka ne ha wa kyerɛ wo no na wo yɛ nani da so sa ne tie bema se bema ho kyerɛ no sɛ deɛn ɛden sɛ bɛma betumi abie na no sɛ wo kana asɛm de akyerɛ nipa sɛ bɛma nya akokoduro bɛkana asɛm hia de kyerɛ wo na sɛbesɛbe ɛsɛ sɛ uhunu sɛ ne last hope ɛno enti sɛ oba bɛyɛ last hope na wo de wunya bi mpo mfa ma no a ɛyɛ nya asɛm ɔde na ka kyerɛ nipa no wo ka kyerɛ wi bɛma na wo de wo mpadwuma nyo wo nsa yɛ kwakuo nsa fawuram na fa kope bi na fa yo wate ni sunsum so de ebeye bia no wan hwe a onti asempa asemu yi ebiasi ma de aba akire no eni soso eja kwa mi nana o hote say adumo ahwe o da nyame ne de ayame de o ayame de pa nanu a da nyame da bia ono na ebe da nyame wa na nyame a ehu de wiase kono se wanfa ho anto ne so a ehu enen so ye ba besom arofo awie yenko ni street obo akra ye da sore na yenka bi hiem asem bi asi ewo kode heya ababa wei enkyiremu ne se na ni kunu ye droba ni ayo ye droba papa na akwanhia bi si emenam so ni kunu efa mu hwere ne nkwa yi akwanhia se se ye kan oba tan akwanhia wuo be ma na wu na se na be ma ni wuo no na ne yire ne nyem enti se wuyi ema wo no eto nkyene a obewo anto ema se wo kyerɛ sɛ anto ne kura de abosomi be se miensa nan enum bi ba o obo yenka bi nhiem ababa wano akɔpɛ yesusu sɛ ewuduro aka koko ye Asem Beba
de afra ema ono ene ne ma no wa posin wo na yankwa homa ne so imprempren onimonyamfo Ben White honorable akwaba eja papa na umpom te say opanyu nyame adom wo hu ya mobo na moso wo hu ya nso ya mobo awie ye dan nyame ono an na kurakura ya de abedrum empempensuyi na we de ena wie ye beda wase se wanya adage amayen wo Otec 1029Fm Asem Beba Dabi dwumadie iso de ye titi firi wo mpatamu hoi ano soso sene yen se de na beka de na beba so oba tan be posen ne ho aposen ne ma de aka ho nti yese yemra wo nchen na yemebusa sa asemi mu yie kire se wo mpesua so a honorable de ne ye titie me da wase menua mefa akonya we so achia atifu nyina na mabo Otec fo abaso adwuma pa amudi ade Yaw Asante man ne kana man nyina awie de ofre ya na etesa se ye ababawa bia ne kunu awu nche bia na enrada ana tese wama ne ma miensa odru ama mene wokase ya no omo miensa nyina no ewo hospital sisia na asem si ye no eduedue mu hu enipa no mo ben ho ema mekotie de si ye no kakra free omo ho no okay na oba na kasa na wanu ma wudro no ene ne ma ne de omo hospital a mentimi no omo nkasa esisia na momu no nipa na ben ho no ene nsem na si ye kakra no ena metimi de amamusisia fama ye no nyame ya adom na metimi no mo kasa de omo bia no omo hu okay na de tie ne se ababa wa no ne maye miensa panyino wo mu no so mesusu obo be 7 years ana owoketo apa wa woni foforo amza bra na ne kunu no wone ne enyem ye na ne kunu no wuye nti ne nti ababa wa ne wo ye ne kura no wa wo se wo nya kunu wa meto ne kunu no na sa kura no nya papa sa kura no eka ne ma miensa na oma wo maduro no na edin kan odi kama akwa keto pa na wa woni foforo no ene do otoso no aduru odi fra akoko ene de ma wo mo ana owiye no ono asoso no maduro ni bi ana panyin na obe 7 years no woni edem ho opia bonten ama according to nipa ho no ma me na pia bonten be twe akra ne ko dem ana odi aduro ni bi ma no to odi aduro ni ma akra no ana akra no hu se de won aduro na won no mo no enya aduro be bo nti akra no eche ne ho firi ma me ne nsam epie ekwa bonten nti lady bia oton fruit wo ho no mo no ana odi mirika call him chen ana oso ne mu nti ma me ne susu di mirika pie firi dem se be twe akra no e de nako inside ana lady no atinso almost handle akra no nti o busa ma me sa de nti no oyesa no so mo fa ne ba no nti ma lady ne kra yi ne nsabo ma me na sum e ma me ne hwe fom nti o hwe fom ye no start say off edro na ono anomo no ana akra na all 7 years ono no timi ne ho pie no ono so ode edro ne ma no no nso de ma no na nche bia tama mbo ma me na so no ma me ne hwe fom no ono ne fie edro no ana akra no so start say ono so efe ne de no ese nipa e wo ho no mo no lady na oton fruit no frefre nipa kakra na omo big pabegu ono mo ko omo rush to ma me no room no ana nkra na ode edro na mo mu ni nyina mo fa mo nyina edo mo ko hospital nti me no kasa sisi ya no omo Apija government hospital omo gusuwa ya sabia ye hwese nyame beboa na omo ho ato mo nti nyame ya adom no mo to mo a me no bedi nkomo na de omo bia no ene de ntie ma na idi sa adwuma ne nyina no me mama so ate okay honorable wakasa yie na ye kan amanfo a eya dansefo wa asemi mu na woni wo no bo nkomo na sebe mpotamo de nipa se wote a edane se boa wanamo bi a wobetu eniyo bi a wobehwo ema ye hunu kakra de ekoso wo abrabom o ma ni omudidi nkomo no eba beto odwa sa ba ye ni kunawu be ma ni wo kura no onyem
obewo akwada anto wanto ne papa plus ne nuanu mienu ahokyere wo ho ehia ana reho de pantini wonum susu se beka maame yi a ebemana tu saa na mo we me ne aduru ono me din komo kakra na panyimfo kire se ono akasa no ono hyede ni adamfo poti bia ana onyo bia o kan nsem so ekire nipa enti no mestre se hone die akamea mene abaya no they say according to doctors no nani ate te se ekoyie enti no bia mepemu no ento mema ye kwan na metimi na di nkomo na de ti bia no kwan kura ma ne fa so enom se aduro ni nyina no me de beto monim madaroma misre busa o na che se duro no wo de fra koko na tetema anketo ano wo de fra koko na tetema anketo ano nyine de ande enko de ma ne rosa o de ma ne rosa no amu hwe ye no wo mu kohu se bia aduru asomasi ana obenten na nkode ye saa no aduru ne de sebe doctors ne se achi no mu de omu bia no bema me adukura o de ma wo mu na because yade a wan ho no ewo adiem ntimi aha nya dress wa metimi hu din kura ewo bottle no ho okay na yade a odi afra wan ho no ne saa ntimi je se bia doctors na report on be ma na betimi hu se aduru se anomade ma ankra no ewure ye hoho ana kurumani wanya hoho ye kurumani nti na busua nyina wokode hwa e ba choma na busua fo ni bi wokode sabra woda ayaresabia na wuntumi nya no empuni mpui de honorable ye do besia na yenso ye di wachi ne ahwe anamontuo no de besi bia ne ye besan ba ho why medase no mami signs of good recovery bay enkwada ne nso yesa never choma okay yeah that's it honorable Ben White Arofoni adehye opanyine ne koka saye eye kode assembly member ni dede onimunyamfo Ben White na asemu asie ewo kode ena yene maami opanyini ekobo ho nkomo no awura no wo kire se ni kunu wu ye nche sebe ne ba kwada panyini no be ye mfie nson wotwe ko di odi mfimfini wo ho ena ketu ya ni kunu wu no na wonyem be man su wu na wonyem a uyi gukura wanhwe ya utumi famu wu bi enti awura na anyi anwu enti papa ni wachi owo akwada we no be wo be abosome miensa ase nan ena awura no edi aduro afra koko ti sabre no de wadi nkin ahunu bi anom dada ena nketo amienu ne so de afra koko atete ama wonu mienu dada enti wo mo de nko mo guda mo twa wo mo wuo sabre na panyini no akwada panyina be ma wono na pie ti akwada ni bewura ma no se ne wo nso je onso die nie no sha akwada no de ma no akwada 7 years e kode wo sense of smell ti wo smell ade no say this is not water and this is not aduro ya yenom adikoyemu no dimrika fruit ura jeyai ti maame na pie ba betwe ne ba na kobesen na ye nyina ye nkowu na akwada ne se menko sa abre no aka de asie se me maame ama ye duro bi ti e ba ye wonsom no na che se duro na start ye adwuma se duru yem sa no a beteki emre na ye revitalization na enti ye sa ne duru ba bi aduru na afi ede wo kwa no enti wei ahyeda wo no wo no na afi adane ne fie hwa sa abro mo yire ne ma ne bibi fe na ketwa abema panyine ne nso astarte fe wo se hwe me nuanu mieru ni nso gudamo na je se sa dokutafo bam kire se de bitwa so nye yes sa wo mo kwa apagya aya asabia sisi honorable kire se omu show signs of apomuden banka krankakra asem we ya na meka se wo yoba na ukunu tiase a minu abai hwe ukunu ye wate eya akrokro ukunu eya agigi ukunu so na natabiri
One wa kan sa asem yin. O se obae. Tena wu kunu fo. Edna fam wo. Wie na me ka sa asem we, se dwumtuni bi nso bo nwum bi. Wo se eda fo man ka ya fa pepa ho, nka ya di dada. Edna fam. Meme bro. Enti baabi aboa ni didie no, ho no oje na bo. Ni kunu ne koje na bo. Bia ya wo didie wawu. Eden, master. Enipa wan kana asem. Sa nipa no ni husni bibia. Media misuro no eye nipa dindin. Wo ya na de a ode ahye ni mu hwe sa nipa ni yie. Me wo ya ma de a sade metie wa afidie yisu yi. Onue wa wanim meka ni pray nam de akere wo. Me nia da agese me be fa ho asem na me de ahye mi mu. Se minya sa kokodro na me ka kere wo a onua me de achew afiri mi mu ekọ de wo ya me no se nye de a me apply me na bema ne policy no o se masrema no memuna mitrim mesrema no akyerew na nso mitrim asem pa de wunnim na mom se men kan kyerewa uhum ya twam na de wo ya na de a wo mie na no nka no de ahye ne ho no sa nkofo no wo mu hu papa ebinie yesi awura no onini nkomo onkana semu nkyire nipa enti de woni ne ma enamuo no eyo no anenim ti sete saade a be ma ne ko enti mumye ntoa no ene se wakọ akoye saade we o ye ne de akire enkakra o show good signs of relief here ti na mamu sadin bi ha no ha yensu ye ni akire enkakra na yenhwe se ne yebekọ oba de just 1 minute akra one na comment na nyame ase ne yenchie ye tiefu nyina akra ja nanso wa utie yen na sisi ya de won de ba bia odan de de eken kura no onte yen hwe se sa asem yesi de wo hye yefunu mu ankoyi na angu wawo no afi mum na obema na dura no mawu na wonso awu ene enka yini guku ene enka yigu ene hu se enka obi akura nim so enka bone ne be ketwa dan se akwada wanyini wawo no wanyinse no abosome nko no ni mo ketwa bosome nwo miensa asesei afi na obema no kokodi adura gumu akuno ewiase emu odin de na enso nyankopon be nipa nyankopon ne nipa ye ni ha na nkrofo ya sesa nkwada bebre abegu kwa anwo mo de sesra de etru bebi amaye mfele ni omo bebre ho me se me kura me ye be man se dru ni eden na be ka se me pause me ho pause me ma se ni ye bedi ana ho kire nko anti a enka me sesra de wo mo nam kwa ho ankwada ne nam ho no wo mo nya sika ni di wo mo de wo mo kura de ni se ye wo na nkwada ne mo akosesere sika ba me ye de ahwe ye ho enti wo mantem a wotie kura wotie mu a wotie ya ha kura amafo bebre ma biewa no ka wasem biewa no ne ka memfele nyam ko wu wunwu ya wunim nya obenya wo onko mo obi nka na bakosem enkyere no ne wo fa mu a enne wabedru ne wadri enti mesre bibi sei ba mayemfa fede se ye kwa akokun ya ofri se ewuo die enya de pa na ofa kwa bi sei kura age wo nkwa afiri mu a wonyi ni se nyame kura ho wonyi ni se nyame betumi a bibia ma wo enti nyame kura no wo frefra wo mfre obi visa wan fa ni die ni bu ama no se ne etie bia no se dru ne adin abie wa no ne ka asambre man wo ho me ho ahwan wo ho enimia e bebre wo ho a wo betumi akwakan wasema me hu se ampa wo de ne de ye no kuretro do se ne etie bia no wo benya moa ama watumi e de atenase ye chense wo be di sa jumawi eja kwa me na maminasi 1 minute ade bia efe na abrabo ayokun nti ubaye no on se ya wo uba wiase ya ufiri sabi uma me wo bana uba ya obesuye wansere no so e nwanwa o yes ye nwo akwada hu se wo sere da wa nsukura ye se wo yawu nti na mo de no ma bibi ye pompe wa akosi se obesu start war no ho dada what start war no nti abrapo no ayokun na enkana na ye say a problem shared is half solved by na a problem shared is broadcasting continuation me kama asema che Krobea e hone asem no
Papa anofo. Me ni bi komo de me ne me mai. Meko obo me sere o. E bi obo de be mami o. O mami wie ya we. Me kura na man aduane bi. Ni banka ne one ne mabu adaye. Aw, broadcasters. So ti assembly member na we say get no won kana semu. E bi osuru ni pantia. Na ba tan. Nanso nkyese koka wa no aduru. Nkyese ko wu. Wo se mutu nyum bi se mi wu ana asa wu ana nsan ye. Ekira asem dooso. Wu ana nsan ye. Abrabɔ no sa na tie. Nti me na me mai bia me ka kyerɛ mo. Me no mo tena se kwase da bia ka kyerɛ abrabɔ no ayo ko. Na fom. Se wo bisa na me nya de ma no kyerɛ se eye falao. Yan papa mo anka no kora na nkyerɛ ye. Nti usua no na ofisa papa wo sika. Usua no na ofisa ma me wo sika. Ubisa no ama wa zi utrim o. Ma me de on pema sem kra. Yeah. Me ma me de on chiri kra. Obi ebisa no o de ma me de obo me. Wo ma me wanko be ye. Nti na ofisa ma me na ka duane wo wa. Ngo be ka o ne ma nko wu. Na bi nanso ye be sere se eni ho me odin de nanso owo de afanyina. Owo de afa. Na botofo kwa na asem ye me ya no. Oh. Woni wi o. Oni mi hwe tini ma me ma nko kontu odi. Na 7 years ni onyame de bibi hye ni mu. Eye won se oni man ka wo nyina bewu. Nti wo bisa ho se de ne ba kwa ni mu a opete ne ho firi ni ma me ntia opie. E honia se. Opie so wan ko nyina ba bi o sa ko bi o se me ma me ama ya die bi. Sa de na me nyini se e nsu ana ya aduru. Ma me ne be kan ye ho na. Wonu po na san tiam se me nua mu tu bi wo. Ko fo mo san fa mo la. E be sere e mo odindie. Emo odindie na so ma me e bi banka oso ansu ko ba kakra e bia wonya de ono ma bedi e se de oda ya sabia nti wo de yenya abotre yeah na me pa beba na adwom to fo hene o se ne nwumui o se misua no me ko suku no se bribi hiame na me bisa me papa se me papa wa mame saade na mi hia no a eya na mi su na mi twa agyaadwo na me ka se me papa de ni trimodin enya trimodin o me se enafom ena akwasi pon me hu se waba ahoma ne so Nyankopon hira a very good afternoon to you Nyankopon nya okese ontutu anamonsie na ommoawo ewa akwaduasa hodo nyina mu ofosu benis ena wo say hi papa Nyankopon hira mo wate adwuma no de mu ye o Nyankopon nya mo kese ommoa mo na ommamo ahobambo pato laundry services pato wankrame ba ni nyina anso ye nyame asem benji infensi sawia o se akra ya Krobea Asante ene antia so ventures yenso ya bade mu ha ye tie ne ye hwew na enye easy o yeah sa ne wi asete enye easy obra ye oko kokofu kronko himana na afia ene o se nana life is hard o yeah obra ye oko obra ye oko so obra nye oko a nka ye nwo ma asasi so ma wunsu hono eni asem no enawia yi mahunu manso asio nwunufo ogoromensa o ventures for o se akra ya Krobea Asante enawia menso me ye active na me wa ahoma ne so awia menso me hwew na menso me tiew ewo afidie ne so awia moma engine room emeyen patoland no se akra Krobea da sepa wate wa futu aya a wode ma no na ne mu edu na Nyankopon mo aye nyina ohene wa beauty ene wose awurade Nyankopon sansa abusua yade na Krobea adwendwene ekum sunsum na mesre se broadcasters no munyai broadcasters munyai so obi busa wade na wonni bia mfa nkotena paapo ano emfa nkosi bema so emfa nkonkwa anuase se wunya bi mano a yesi mposenka nifa ya ensesenka benkum hunu ye na Krobea asori ya ne hyehye ne kasa bibrebe same kura na meye ni se yo ene ye dey ugiri se Nyankopon hira na wo ka kire wo no ebe ye adwuma bra wo be start se wo broadcast ana Nyankopon mo ayen I greet you from Germany mate sam ka kire se wo ko wankra me pato wankra me but maje wonchi ane so why maje wonchi ane so ene enkomo wo yanim fa prosecution sheet ne mamie
ababa wabi nano ada ba yanim ewa afidie yi so. But in the first place, enra enkomo na yedi ye ewa afidie so oba de echa me na ye hemfa kra Krobea so na sa nkomo bro no be so na nkomo ni free buy. Kwada so he ya. Efa maami bi any beef wo beef na wo manya no. Ende maame no a ono na anadwo ede eho no ye ne dia no. Ono nso ne krach na ye se efre ne more cash. Ya ni tri hu nyina paapai. Ono nso ne maame ni nua. Wo nso ba ha. Ne ye ka kire om se dabi asem no ebe pi Asem Beba Dabi ha no ye ka se dwoada eni ehia wo no nyina. Enti amo omko Nyankopon ya adomo a dwoada ye be san tena sa asem yi so. Na ya hwe baabi asusuan ede brode ho no ebefa. Na emom we die bosomi ye wo mu ida na tosu dunai 14th April 2026 ena ama hana ana hana echa ofribo ho eba yanim ha ewa afidie yi so. Na wode ono ankasa ni kunu ni twotwomtwo kwabena nsa dodo na anim se ye frɛ no alae man o kyerɛ sɛ wɔyɛ trɔtrɔ droba ɛna ɔde ne baa yanim ha Asem Benia nti no ɔde ne baa akra me da se sɛ tiefo bɛkae a ene na uti a ye wa hanom na oba pa echa wi akwan oba na ni ho hancho aden o se yebribi mesi suo no mehia owura bi be mampo na mehunu bi da ampa o de pa asem tu mitrim maame no ewareye ampa ya bobra no akoye nimu a ya wo mamu no makomako me ensa amasa abrikura no me yenum podi omonyini aka ketwa baako ketwa no ko no ho se wa wi school nka wo mo ano enso wa mfi no na maame ya so okoje ebosia ede ne koye wa wi school ko no so onyame beye akwada no ede no eno no afi omotena emre kakra afi de ni ti a watwa mu no nyame adom omotimi asifia wo mo atimu de akoba ya ne se bema no ese oba no nya de a openi biu aden osusu se wakobo adwaman enti wone ne na emfie be se nsia ni de se oba ne bema ehia o se ne huni ho se oba ne se bema ne se na meka se adwaman na no odi gina so no aha enti busumi nsia ni ebe se mfie be se yi ni de enso wo nyina da cheven ho bema no eda ho na bema ne oba ne so wo chimba no ho no mo o matna afi de ba oba ne so wo hu ni se wo de koto bema na oba na busua ni bema ne de koto bema na oba na busua ni se onware oba no ifri se wo bo adwaman na be oba na busua ne to wo mo nsa de frɛ bema no eno so de wo se wonko bepem ne wo se wonko se edan na bema yi de bema han a na ono nko adi onkai kura na no 100 million enka ne de no wo de dan miensa ma han mambie wa ma no ne saa ni ntino se wagyae no a omfa ne nkɔma na busuafo na ajapade a ɔma ye ne so omfa ne de ema no akra asɛm ne ti a wamu ne tofu abomu no enie good me da se atiefo ye yanim ha yedwumadi a yedie ye ntie abasa koro enyina so mfa nya adwuma na ade a etode bi a eye mawre ho ewo mema ho me da bi a meka ema wo kamafo emema ni kamafo enti me manim ha no me ye kamafo ma both ema ne mema sebe obi ntumi mfiti preko penka ne de ema me nyini na emom die mi dwa na mete a na makoma etutu me eye wa ya bebokọ adu atiawo na ye frew na wo sante ho ye mensem obia ye bema wo de fie se wo ba ahoma so na me frew a wo betumi aka sebe nsemfo ne nkwase asem bia wo pe e de akyere me na mom nya manim ha se wo nsemfo a wo ka kyere mi wo gina manim a me hwe waso yesi nipa nim etise kru twamansa se wotie wo ye panyini na wotie nipa baako de na wo gina so na wo de yaade a panyini wo se wo fie sabi yetete ha no obi anya akwada enti so obi di asem ba wa fa ho no yeto nsafradiefo munti awerehosem ewom opanyini
kwabransa alaye man sabe obey asem obeka kire ye no kwabna nyeso oka ne dia na yagidi ewiase ememe ebre emema nam hawmu emema nam atiti mu die obi ka ede ato so se wantumi anyi hu ano ana ye fro menka he momfa monkwasi asamonko die mu pa bia monye opesa wo kire me se die oba ne ka ye no eye no kore enti na wo pesa wo de mensem mesi atie for mensem a krachi ye se be jataba the phone to speak out me ankasa masumbi ena na me tie wo ye wie dan program no wo frɛ more than 3 times kra e wa homa ne so wo ka nsem bia wo ka ye ni nyina ne e office ye jataba the phone to speaker ba bedwafo no ye nyina ye TV ekwa ase no ene ise waba se be yen ye tenase a ye prepare asumdue kame se wunya asumdue a de aka nyina odoma nkoma boa wo de kan ho oboa no de kan ho na sebe se ye ware ba na ye gi ye hutum se ye ya kanfo na ye nim se ye mpe ba amamre se fo ba ne ko oba mesre be ma nware o be ma wo na wo fa wabusua densa eni trade kosre oba enti se wo mpa wo de ne ko obi tete wabada no busua ni na so no akofa ne ho aba no aba bedu ha na ye frɛw ne agya busua ni kwan a san kɔfo a ɛfrɛ wa pa adepa ɛde ama no ye kasa bensamfo kyerɛ wɔn menya saa de ni bio wate wo panyini na sɛbe yɛn te a yɛte ha no yɛte ha mo bia yɛnte ha manipa ba akopɛ nipa ba akopɛ meka asɛm mfa kyerɛ yɛn ɛne anyini kyerɛ yɛtie ha ne yɛtie ha ne yɛhunu sɛ de wo yei ɛyɛfo de wo nso wo yei ɛyɛfo wodi ka kɔɔto a woni bi mu the fact is obey abetena yedim ha na waka wono na asɛm no nkyerɛ sɛ ɔno ne de na yɛ de wo bɛba bɛka to aso wo nkyerɛ mu a wo de bɛba no ɛno na bɛkyerɛ yɛn sɛ asɛm no yɛmfa nto ha masomdue mmra manya saa de ne bio sɛ obi frɛw na panyini bi ato nsa frɛw na wonim sɛ wasɛm no ɛda mani nkan sɛ be ntoto boɔ mfa nkɔ park ne so ɔpanyini wada meburu enidie ne yɛ de ma wo enidie abode ama yɛn no wo de ama me no me nso me de saa enidie ne bɛma mo enkyiremu bi ɛsɛ fata do me nso me de bɛba ekɔ wiase sister waba tinka yɛgyina ɔbaa ne de so sɛ wa ama eni etu yadamo epesi etu a sɛ nka de ebesi na si emramu ekuro yi mu sɛ wo ne ɔbaa bɛtena sɛ ne ɔbaa yi bɛka kyerɛ yɛn emfie mu na wo ne nhia nada chamber nie hall nie obi da chamber no obi da hall na sɛ ne nam wei tie yi no onam ho sɛ bi wakodware ntomatwa ne mu na wo kwa akowura ne diem ne nyina akora wo kura eku sunsum so obeka no kora eku sunsum oba ewu ne bia o pressure kosoro especially sɛ mu nyina mo hye dem mo ahwe ya ba ko betumi eku ba ko sɛ wagya no ana mu nyina mo san te dan kurom eye chembe ho efie hwa na onu nsu dware efie hwa na wo nsu dware enti obai wo betwam nioma kasa kasa yi wan hweye bibi besi ti manya saade ne bio ena wiei atiefo kwabenansa alaye mai owo yanim ha na meno mentwen ma wo nkwa ansa na maka wakira asem wanim oni enim me no omunim me for that na maka me no kre na me de akiro me kawie na betwamti a na watwamti ma hu se Krobea waka no kre no ene yatwa wuti okọ menye saade ne bio abaya wo die pa na ne hia wunti a e ma wo de alaye mai ba aka na wonti bi nipa nim te sekurutwa mansa e bia be sesa wan ade hia minti a me ba ha pa eye ejapade a me ne na ye ode ma ha ya nwa diska na me so wonche emfa me de ye ma me o se onche ne enche ne chena enu nti na me pam che o ma me de ne ba enti sesi ade ejapade enti ena ode na ba he pa che me se monye me de ye ma me na aware na gu me pa che aware so o se waja me aware na gu me pa che an yagu die enti die na kire sa aware na gu me pa che de kire ne se agu ni se me ko ne nchen o ka che me se ne hu ni ho obutu ho 4 days ma me no aduane ma no otu ni ka akoi afede okobai obenya accident ma me behwe no
me hwe na ma ne ho to no accident ni mu busua ni biansi wo e protete me so me dwale o sa akwara me dwale me hwe ni wie ye insurance ya de ma wo nyina la wo kwen se kola ama no wa ama me de ma mpa aba me ko ka kire sister bi sa me ho kire me enti wo de on pa adwuma ma me nye na sister ne pa adwuma e de ma me na me ko maazin kakran de na kire sa awade nagu me ko ba nso ame no ama wo dibi afa de o ka kire me se me ya shawo ni ba tutu ni ba ama de na kire sa awade nagu e de na kire sa awale nagu ni se o mama ko ma one me na okay where die ni mani nsan wo me pa cho me ya Asante ni pure me pa cho be man nso o ka kire so ye die ni oya bunu ni e bunu fa Asante fa okay ese bo ai e bunu ni Asante hye so okay ye nyina ye ya akanfo ye wa mamre ni amane a ye de ware sa mamre na kwa ne subi e na alayi fa so ware o sa kwa ne subi oba wabusua fie o de nsa bae de wabusua hia ye ka kire de ma ne betuae wa ware o na ose wagya wo no eno nso wakoya sa mamre krona ma abusua kunu se wagya wa na me ba cho de bi wode koto wo mani mu no ana me wo fa panyini ni ho oba ya o mo fele no wa anko ena o mo ma ketewa ni tu ana ma oba nanim o mo ba ebe tena ase se on tena ase no mu musa na kwa so o mo de ba o mo di amane awie o se ne busua ni bi ani ho ena o se asem no wa ama na ntokwa ena wa ama na yi ti on tena ase kura no mo nko nchirechire mu kakra wo se da ena me wo fa sere ne se saade a wo ko enti tam bia o de ne busua ni beba bia se awie o anadwo on fele no wa hwe kwan a won fele no enti won fele no ena me wo fa na fele no o fele na o so won fafu no wa fele na o fele na on fafu no enti awade ni ngui amamre kwa so de ngui na no no de abie aka kire o se wagyawo okay alaye ete say papa nyame adme okay e de nyame ase ababa we ya wote wo nchen unim no amini no bra wadim kakrafo no me bibi ko no okay unim ne kwa be so emere no minya no o yere no unya no de na kire say ya wo yere o nso kire bibie de kire say emere ni say mena na ne da sori mena na ne da sori so na de ba ni say me ba me mo akode ba ye di mu se woni oba da sori a ye wonioma awafo ye hwo me kire se ye da sote sa nioma no ebi ye se oni oba no behia da ebi ye se obebo oba no akohoma sa nioma ni nyina koso ada pacho bi akompande me bona no mfa em se hu hia tema frisa no so omfa no so me nko ni nchebie edi be sei ni eli amasa mintimi nchire eburu mfiedu de nu ensia nu be mfie mensani oba ne ka kire ye se ensia oboa okay afei asemu a wo ba idi aba betu ye nimu yi onso nchire mu ne sai asema wo de ba be da mo no meminya no ti o kasi meja na bo no ka kire me se wo ja me wo de nsa e koma me maame minti nsa na me twen se wo de nsa kwa koma me maame mesu minti bibia ono pina no ka kire mo no to mu musa no unchire mu ano asa obey ose ye dwabanfo bo hu krumo de ne nam papa so okasa oboa onka da so ye dwabanfo asma me ka kire ne se me hu miss call for 99 de me ka kire no me se me kan kire so ye dwabanfo me pa chao Mami Musa no nanu asemu ni. Me pamocho he dia onka se oyejamanfo. Dia mi Musa ona no. Me ka san kire no. Aha. Me ka san je nso odwamanfo. Wa wo ba ma wani me kan kire o se da. Se na ewugu ma me animu ase ja. Akra no me kan bibia nkire me. Akra me kan bibia nkire me. Okay. So odwamanfo. Me yire na me asemi tuma ka kire me so odwamanfo. Okay. Enti mfie miensa nie. Oni oba na da sore. Wo da wo ba bi eno ono nso da ne baabi wo da wo ho ono nso da ne chamber akonhoma wo so de to ha na onye
enti na ma wugyae ne ho onko na wa wuhunu saa de yi no de na akasa akire wa wadwene alaye mai me busa wasam ame ba odi ma ba no kra me kasa no me ba odi ma ba me mente me ho ase ose me mente ba ma me nkyira o ma hote ho ase se bo onfo kra tra kra we se de misie na odi ma ba me mente ase se de wo pe no de wo pe no won kan kyerɛ me na me hu me ono so oba bi ja me odi se kwa akoma me ma me ma twa me nim ansa no ma se anyo no kan se bi opabia oni se anyo no ka kyerɛ me se kwa akoto sa bo me ma me okay awura ose de wo pe no enti e ma wo de ba ha no waka na emum se sisu bio no wonte nana me pa che wo se de o ma me ka o ma me ye me ho ade akura no wontim na me de nsan akoma na ma me papa ina je nsan no enso me ka sa me de nsan akoma papa no wa na me de won san e bele ho me ka sa me de nsan akoma o se o wale me biem nana me pa che wo me bela na me edi kan me ne ba ha no odo le kwotena baabi oka bi kire no na papa ya anka sanso me wo fa fle no mo man international me wo fa fle no oka kire ne se onka kire me wo fa se onwale me biem ma papa yi ka se ontimi wu awale enti na wonye na dwene se asem no oba so a watena ho ama asem na ye dey ache no me wo fa number wa ha ebetimi afle ni sesi ya sewo enti we bie wa no aka se onwale me biem what can be any brand so I saw when you ba to ni ba who the firibo wo station wo efia mi tim na what can you na wo gina gata no I saw when you ba to ni ba wo se na dia won ka wo se na dia won ka wo dia tobo e ba se ya bo kofuo tie ne pa o mu ye kai se sebe o kan na o se won kan ya de wonu nsu tie no be ka se me pa chompa nana mandim me pa chompa me ama no me pa chompa alaye man o ye ntro se won kan ya nso a obeka se miawa no miwura mesre o obeka se alaye man de o ka no nokre enti se alaye man se ono te a wote hai onim de enti a wode na ba enti de enti a wode na ba no se sisu bio ma alaye man nana me pa chaw wode dan ma ha ya no wadi ska no okay on fi me ne me ma me se won cha dan no fa me de ma me na me nko okay alaye man afi wate de enti ode wa ba ha me su mi nya na wode na ma che meja pade de bia ma no okay enti se si amote sa waafo ayete sa waafo emponi ena wa no asem nam de ye adwuma emfie miensanie o mo ba ko homada emfie miensanie onko ba hoda na me pa cho on so emfie miensan busan se mia na msi mi meti ade akura musi wa mia na mo horo madim madidi awie no me mpa bogo kwa no odidi we he odidi free he to na abonten ma be di no fi nti ka ba ko homafia ka ba ta abonten wonfa di asem da wo me de to wonfa tobo odi to wa wonfa no hwan yenim na ade koto to me masem no bisa me masem kura no me sa teacher bi a teacher friend teacher kusi ko bi ko kura na yire kura na ti sale yesu ni woni we kura na say ante me masem nkan kire obi won odi na asem nam me pese obi bete masem wo me but alaye tobo ye de wo asem kakra yi a wo ka yi na ye adwuma wo se eyemfie miensa omo akonhomada kire se na wo de to ho a na wonfa mienu onko ne ho nso da ena mpese mi hunu se ni nyina mu no hwayenim na ade koto ye se bia me yire me boda konhoma wonfa ukoto hwayenim namba tell menini mienu asem afa koto obi ani wabra wokoje no nzu firi abusunya ho wabra wa ankasa nso uma obi ne di wanim de wonsa ekosre oba no wamfa nto obi anim se bia de me yire de ye menie wankasa ede ne kofa ai se odi akonhoma beto ho na onfa de ne de bai na me se be de to a wonfanti minim de ha ono na dwe wa musa ne nso me musa no oti nipa dodo anim o alaye ahaya oti wote dan mu hape
nanso nipa mpem etie wo sɛ me ne oba tie menye oba hwe oba nye me hwe me discuss oba ko mienu miensa me de ato aso a oba na mfa sɛ ɛyɛ na kɔ nhuma o me kɔba me ana me tɔ aduane firi abɔnten na mbedie na bɛma wo ne wo yere da edem eda sɔre wantumi amu sɛ oba ade na me discuss wo sɛ fa ya aduane a wonyo ma me ne nkwada ni nya bi nie wa musa alaye opinion for the sake of records body na matifo no about your friend Setebri eja set odi ani alaye but your mini opinion uni opinion no wadama udi nanim kosre maami awade ma no me ba cho you udi nanim good moko hen apaja esre so kodi apaja oh okay kodi apaja obey ni kunu onom ntemu awade sembia ba wanim da me ba cho ani ede na bai kwan so na de bai ba cho obey na ya oniba obeka de o ma ba kunu ma me obebe prince obeka de efa oni okunu asem ya oba o se de o se okunu enfi no nti me hwe na yen ka asem no okay na me nue so benyina no me kono na me kachire no na ya de o kan se ya tobu na me de minim kwa me fa so me sisi e be kama okay enti me nya abotre enti o kasa oba ni okunu asem de se me ko animu biem enti o sa ba be mpri no anam tin no asem no e ya e kase enti me nua kuma wa ko so e krum tano so tichima tano so ama me kachire no se ni asem no se ni sikoro no e bia me na me ka me nua no fa brana behwena bia de o kan no afa na se aware pa me makogie na me tram na godie me adventist me timi twen e maningu okay nti omramu se be ya nke be yi nti me ma oni me na nti ma me no amu ko se onko na de hobia onko e kan kire no onko spray ni kire no okọ no obai no te se wa ma me ka asempa bia afa ho nti me se bia wa bai de omuntamu ye ya amna no meti se se odu na bai okay obey na busuani bi aba wo nkyɛn da obi omo afrem na obi ani wa ba nkyɛn ne de ai ne frɛw na o se ne wofa de enkomo no ne udi na o ka se asɛm na ne ofa se ne bai no ye hwɛ na yenka ana me ka kyɛn se min kwane asebusuani ame wa ha entinka ebe ya anka min nua ba ko wo ye krum ho a me pesen ko bebe kan ya ho na me nua so me ka ya de o ka che me an se o ala ya asem de o se unya na ono a be ka asem no nya asem bia eye bia nti minya ma ala na ono a be ka nti o ka sa na mu se o ene se aware asem de bia na o munim kan on be fa so on be ka o masem nti na ma me so matia da kakra okay what the asem ato ala ya nim wa aware semi ho ama na ka kire wo da se obey ompeni bieu ema odi ato oba no abusua nso anim da me pa cho onka opasam kra che me da se bia ompeni bium de onka bi da se me ka che wo fa se ala so ompe no ene de ene so obetma meba enti ala yen kan kire o se oba wi ompeni biu david onka san che me da okay na ala yen ne yire ntem asemi eba wani mo ha wani a beka se di be se achepa achebe fie mienu ekodie no kwasem ni oba okay oba hoda bia tu na mo free oba mi fie o okay abeka okay na atu emu aba bedru sabri hu se bibi ha alaye se bi obey ompeni bio enti ene ye nkoja alaye no onfo obey enkoma na busua no kwasem mi bisa me nuan se misra oba na se ompeno a hwene hu de ayini beto na me ade me nni ani mu se yenko ja wade na mo busuafo ni bi o ye kromo a metimi e de asem na ma o na se de obi o maye ba me kan so minya na o mbe solve o made okay enti obi a oni oni ire de so mbe solve problem ade na se tambia me koso ana me kan nti na ma me so ma relax kakra no okay oba wo de jawe ho ade na on fa ala yinsan koma na busua na me pa chewo se me kasa me de komana me wo fa se
Mimi sapanyini bi ansa wono awale no so woni mu oya wo se tobo ansa ntina no mekọ ho no me ma me mokọ ahafo koye akola ba ko ho ade enti wo ba no ode nsa no emma o mo se on family me ntina no ada na mekọ je nsa ne beto me je nsa ne beto ho na me ba se okay na me se me busamo a na se me fama na mimi nim de wa ade ni city ti ji se me ba mo nim ansa na amamele da ho se me fama na de na ade ama no pacho no atiefo alaye ne ne yira sem enie alaye enti obey oda so pene se yire miminya no aha sem na me busa wo oda so pene se yire enti da be na be sha ase aye asede se be ma ene ya kra mitmai ene ya obetumi ai na obi ana ope wa ade dada aden na wa be ma ne ba asem de yetumi kano boko ma ne ye boko wa nya soso ano a mfiem yensa ne akire ni adentia dientia bra lai alai mai dientia nse sa brand de na nko asiwa adwene mposa wo mpe na ebi e ba mpanyini anim na asope ade we ho ye nhye ne nso sa ade we first ne kumma ewa awade mu me de ne nsan akwei de ebeye ne se japade a me ne na ye beka so no agya awade ente sa bio me pa acha ene one na nka betena ho no manfie miensa be ma mo akohoma fro kwanu tum nam de mkasa be ma mo akohoma enti unti wotu a wotu anyina ajapade na enti na ate ho se unsu mfira ware animu eye no antia eto de bia ya na mo nso mo me bre eto de bia mo me bre dodo wa ho eya na hye emema ni bitrim ono de ne nsamba so agya me a ajapade no wonka wo boa man enti sa wo boa ubetumi akasa ajapade na ne wo be ware awurai na waye de a wo nso nko na emom wo ka ho ni input eka ho bi ne ade ade no si wa ono kra de nsamba se wagya wa wo de ne chefa a wodie ewom wo de be ma no nti oba we semahu ni problem wo nyina no se me de nsa kwa minya me chefa of it ye beka se me na majai nti no oda so te ho we kase na wo ne ho nka ba this time kwa afo se me aya sa pepa me ho eno so na alaye di aye mechanical advantage ejina so se ne me a ma afia wa akozi se wa wo beko se bi me nua so beka no kra ni nyina anie na nka ne oba betena wa wasem a wo ka kire me sem dia ko homa to ha onfa me dia masem dia benka kire obi a odi akohoma to onfa be ma wo kobre e wa abontia pesika ba na obeba oba no aduane nsi ho ni nyina ahwe sem de to ha onka me nsome nka emfa me nsome nka masem nkire obi na ade ahye ho na ukọ no ato aduane wa abonten na oma no ketwa na owum no ye de didie menma wo kwan ketwa na owum no ye de didie alaye ketwa no hwan na hwe no na me na maniska didi oko school obey so on ne kwaje bosia de ne ko school na oboa hwana de ne koy na oboa hwana de ne koy na mi tela driver efie bibia no ono ye nsa ye ni time say na say me pray na me ba efie betra say na che say me ofie so bibia me ye bia wokọ ye kura timinis command ko na no wote ase wokọ ye a na wosono bag say asema wo ka no ta chi bi ubehin sa me boa krofo bebusa krofo be fro busa se wonya de mabadi en se wadi ka o entini je se wadi bim ye nyane sa me pa cho ye nyane sa me se akwada no abaya me sro akwada no ni suku hwem hwan ne hwe no mia na me hwe no wona de ne call ss mia na me de ne call ye o de ne call ss bay na mpa cho me no bibia nya me de mechi bibia ja no o de wa chija bibia ja oba no bibia me do chi bibia ja no okay but ade kodia pantia e mana wo de akohoma ne to ha no wonfa de wa akura da unim alai ma me moti unim de ntia oba de nti na okunu de akohoma to ha na wonfa na me pa cha onfa bi nto hoda na me aduane no a bisa blessed me yoba me nu aduane obanhia mu kro na ne yere me nu aduane ma na asofufu nyina bedi me aduane oba ekete na wanya aduane na bankukura na wanya bi wo me yoba me mpa aduane no a wudi sika to wo
da ben na wodi sika to ho me kam na man fa no aduane ama wo da enti se ye ya na se ye to aduane wa abontene kura na me kura me mpe me mani di abontene me mani di abontene se ye ya ka se ana wo be ma yi mo akon homa edi be se nie nana me se ben fie nsia ni ne taze ma me ho da ya se mu wo si akora no na ahwe ne secondary school wo so na ade ne ko secondary school me fra Francis yi ho ana me kwaje 5 million ana o gede 3 million so me so wo na wo de France yi oso ko SS ya ka no kole wate okay ya ka ni nyina no sebe abedwafo ne atiefo enso de omano ani esemu bi alaye se on your da so pew ewura nana me pa nti o sese ye ka na se ni ya wonye na sede eni akon homa obebo ekwan so obekọ na asumdua wate nana ne so awe de mintimi biem adentia nana intimi mesraw ebe ye yie nana mesraw mintimi me dwa to ampacho nana wada woloma tina me de be da wo no mintimi mesraw sana first meto nana mese mesraw na afi na aba nana me bu nkoto ti mayen hwe na yenka na laye na se ye mesraw mintimi nana de me de ba ye na de geme de ma me na me nko nana mintimi mesraw mintimi o na se si ope nana mempe adenti mintimi untimi se na watimi de ho aka me gina wo gina bontinim asawo ni ba tutu ni ba me sa me ba wati nana mintimi o nana mesraw nana sa sem we why na ye dance ni se wa boss mi akokoro mo even akakora ya bo atara wo gina kana no asawo ni ba tesawo tutu ni ye di we fio nana me donya me ka Bible nana mintimi o mesraw mintimi edin atiefo abi abedru ni de te hono no enti mama ye hwei na ye hunu de ye beye nyabotre mesraw meba nyabotre ne wofade tie ama yen kasa sa wo radio so wofane de wafre na emom o se alaye anka nkire no ama na anka nkire wo fase ompe obio mama me ne basanka sa wie mefre tobo o wofa no we hin sesei o wofa we hin sesei okay munya abotre mame ye be frɛ ofa no na yahwe se ne tie ɔse akra Krobea mepa cho Kuwait ene wiei na Krobea me wa me hwew na me tie o nyankopon hyira mo wate ene mo adwuma pa ya te Kuwait for yenso ye damase chiam kwasi Jesus ene ɔse ma me nyabotre wate nyabotre na ware de emu nsam ne bia nie bad be ma ho oba one na wo mamu miensa awurai ne hawo ene di ama na wura ni mu nyina ne se alaye se oyetutu ni ba obey ne hawo nyina no hwa awarem ensem bi wo ho a yenka nkire ba ewura oba ni mu ma wade ne kora afono no na sabi oba wada nachi na one na wo mamu miensa mumba panyini ewo 30 years plus na obie wa no kasa asem we kire oba se yampa se ni alaye di wo deny bo hofo no ebe kire yen omo ewo bo ho no ebe kire yen na sa obie wa no kasa asem we ya ebe wura ga enimu na ye ka mu mienu nyina mu nyini ko na enyini mu no emema na emobo kire se asem we ye ekoso no enkwada wa kire enkwada de o mani hwe o benyini abeyare abeda ho eye wo ma na eba abeso mu na sesa nioma we koso ema tumi bo nkwada nso die na nkwada ni hu o mu nsusa die na obayi ka nkwada ni nsusa unyini mu ene o yare da mu ti alaye nioma bi wo ho a ye nhwe ni ye enyina ye mema no a bia ye nhwe ni ye ena wiai adofo yene makoma me doctor fani nyina sei doctor ekura ne nsem
basa ointment bodro baako okura ne nsam basa capsules ɛno nso bondro baako na sɛne etienie da bia fidie so ya na me kama mote ase sɛ basa no pai sɛ woyɛ ɔba bɛɛma na wutie mi a wobɛtɔ a tomienu ni nyinaa ebom enti sɛ wunya topa ye no a na wanya nku no na ade aka ho wudi nku no ɛsrasra ɛboa wo no na topa ye no ɛno nso ɛyɛ nipadua no emu adwuma doctor say ene menche basa ointment ene basa capsules emfama moa ene wie yi mutie edro wei eba ye nche na dance a ewo ho enya dance wa eja kwa me se wono ne yira wo atiefo mo amonte ye no eja kwa me ne yira wo be ma nso de o yire wo a ye wa ye intimesre mo momra na mo ya ye hu hia akura ketwa no basa ointmenti ene wo de sra kwada no na kwada ye wo no wonni ahibia no utumi usa kwada no ne ho den enti basa nrei adanse ye wo ho doctor ade kasakakra ansa na mebie phone lines na mebie kasakakra kasabe 2 minutes na Krobea midas basa capsules ose omasumdua be fie basa ointment ose be ni nyina ma ene senti aye chenro ni bi ni se ba ye radio so afimu ani na ensenkyerene a enro ni ye ene sede amanfo di ho adanse no ene ase na ye beche bi amanipa ni bi na de meka ne se mesremo obi wo ha okwa okoto basa nro no ye nro no eye topaye ene enku eye nro mienu ene de badwa so enti sa wokọ no obi ka se basa don ensuo nka ho eye topaye ye kan capsules ene enku enti wokọ so pe basa herbal capsules good ana basa ointment na wokoto a wa obedi ho adanse enti obi bia ohia duro ni bi no ohia duro no a number wo be frɛ no eye 0244 eno ye ono mu a ehia aduro ni bi a opeso otobi ana se obi wo ha bi no pese wo de doctor di ho nkoma number ne ye say 0244 267725 etimisra wa oba wo fichikom hawo oba sabe ode pua ana ayi hawo no enam yare hawo be ma enam yare hawo be ma sisiya de wo so dindin na koko wo so no wodo ye basa herbal capsules na the basa ointment no so ya dey oba fasiesie won fa fifa be ma so sisiya ya dindin na fa bituatua eno abejo minim se enen na Krobea be che dro no bi ba number o de be che ndia wona na Krobea ho media wo frame a adro no wasem na bebusa sure media me che dro no bi eti me jama na Krobea no woni modi huduma okay etiefo basa nedroi adanse wo ho edroi makamfo edi ama ewuraba bi sebe ne nka bone wo de ho wan wani tua se me de manopa asem na emom me fanyansa kwa so da aka ewura no me fanyansa kwa so ka kire no wie ya san de me number kan ho ma no abaya na frɛ na dance a wodie no enya dance wa topa yei ani nkui ewura bi ni kunu wose oba no ni me kunu na Krobea enam so ya den wose sebe na himfi hokeka ne pa nana me ne me yira kasa saa wontim asese makote ya beye no am se hwe ma me ne nkasa ewura se ti beye no sebe yetumi fa no wo agyanan bia so infection no enti bi wo anye de wo kasa wo kunu de ye o ebi kura wo no akofa wo infection ne so ayi ne so agyanan bia ne so na de abesa wo kunu ne so a eno nso ye be ne dai okay osena na se madua ma de na hona bohokufu pafo nam so okay bema kotobasa ointment ni bi oba wode topaye ne beka ho aba topaye no mene ointment no wode fasiesie ho na meka fasiesie ho no afedie ade akyen a bema nse na Krobea mesi ye oso unim se
enku ne kram de bae no oba ne mom de fefa be ma no e ka kire be ma no so mfa no yawa wotie titia wo titi ho pafu ye ni nyina hwem ge no sisi wo de basa ointment ne capsules yi e no de adane ne duro enti na se we dia ye be cha abom ye cha abom sei enti mi activate me phone lines no doctor ba fidie isuo no wanya afeko hey Otec nso agye pa o wan ye agye enye ize but Otec nso aboa Otec nso aboa me activate phone lines no na adurei machebi e de amamo he say me wo emfa ne se edu right enti ma honye ha na wuro mbepe biche number sa me de fa calls no ye 050 52 050 522 4944 and 050 522 5578 ofrefo a odi kan aba homa ne so hello udi de say na kase free he because akotia e so opanyin kwasi agimadua opanyin kwasi agimadua akotia lie you should be done na me give the matter e de na how opanyin okay msisi ya mia na me nanti so am koto juma ko na me sire mu tutwim ma bre ene bra ma chew enku no ene topaye no topaye ne de wo be memene enku no wo de fada ne wonku na emom uyusu wie de a na wa koto bi wa abonten wo yusu ato aso wate na nam pa churchman ya ma na gite chana fa be na ko china de kire ne ya wo badwo ada why aha enti beje yo wopanyini ya dase hello wa wujina how did the say na kase free masa kwabra ni masa kwabna Otec mochi ya masa kwabna fita pato ai na duro no you should be da bio die enti na person cheobi ka kire me wona nyina ya me ya djuma die ebe ya oya Master kwabna bra baji miedu ni nyina bi wate Mati emi hello wani o afternoon ya frau say na kase free he hello kase free askwa ya mo ano so askwa ya frau say Enoch die ayeme Enoch basa nu pay where you should be da dia he na you should be no what you wo ya adwuma be Enoch me ya ayi lie ni munye na you should ya no ete wo say kan de ete wo kire me kama pa ma wo ho okay ene bra ene doctor oba Otec ya wenya afeko ose bi nchobi bra na beje wate okay ayeme no ono kra de wa yusu bi adi ho adanse hello me pa cha ho anso ni o hello ye fra o say yo na aka se free he me ka se free agua kwa ye free me amankwa ma mi amankwa adure wa yusu bi da me pa cha ni me yusu bi da ka ho asem kakra kire ye ne ye ma me pa se me baba akukura wa me di bi sra no me di sra no na kola no ho de pa wow yes me nom na ban na ne place ne bi na me ye fun ye me ya me nom bi no so ma ho se ye pa enti wo ma wo ye funu ya de enu amankwa be kanfo am wo so wo nom press no pa ai me kanfo ma obi a o tie bia se wo nom press ne bi na ye pa ne capsules ni dai ointment no ni cream ni nyina ye pa okay enu amankwa ma chew mienu enti beje why beje nka chew yo nini nko ni nyina da na me ba me ene ne dwada ko nyina da bia ba bra hwehwe jataba ode be ma why nka chew yo ene nyampa Monday me ba beje mati eburu hello udi de sani o na di o acha ose hwanie na diodu e kase free he kase free abuakwa na diodu abuakwa me pa acha obasa ointment ene ne capsules yi wa yusu bi da na
na die nti na apɛ sɛ me ma obi yi ka kyerɛ me okay usisi ne nso de enku ne topa ye ya me de ma wi o me me topa ye no fa nku ne nso srasra e be boa pa wate beje yo hello when you ya jo ya France na aka se free he ya France the wife is wow. Body, ya France. Solomon Okante. Na je sa odi ono yire de. Basa nuro no de mu yusu pa. This is what you offer. For number mama na je ma yusu. Min ka ho aginya min video na min fa ma Wow. Eddie Okante. Mate. Okante. Se dia ye chan kronko enti mema wantement baako na mama topa ye ne nso baako why? That's Ebru Okante brana beje. Hello, we did the sana kase free hey. But me did the kase free Ashtown. Abna Vivian Ashtown. Basa nu pay where you should be da. Die nti na pesa minche obie ka kire bi na mintie. O de fefa de so. Me na ye kunya bo me na ya mana ho no. E ye ko fa show e be contem wate. Beje. O de ama oba de atwa me ba beje wo no ho. Beje wa de okay o de also na ya hunu nti enye hwe me de be mana ma why? Okay, last caller. Oh, your friend said, when you good afternoon. Who free radio ni who yes our de pa be bo cho. Good afternoon, your friend say. Mariama oka se free he. Mary Afo. Who free radio ne ho feedback no be ma wa ya wunya wo wa kasa nso nya sa cho wale why you su basa nu pay bida why you su bida ontiment no wo na wa kasa ma me no wunyu su kasos ne nsu bida wonyem okay. And yeah, what the mema capsules no any nku no woje capsules na fama ukunu ate. Tie dia meka no me se fama ukunu topa ye no fama ukunu ate. Wow, beto bobo. Obete. Father sa. Jataba samin fa last one we did the sana ka se free hey. Nana Krobea. Yeah. After. Nana Madia. Nana Mecha. But me did no one a woman Ghana can said no. Nana Mecha, aka Edna. Oka se free hey. So I say. Hey, hiya. Na basanu pa no where you should be down to maintain capsules. Ya basan ku ne die. Ma me your base say me nya 6 months. Me wo ye na me so nku ni. Wow. And the family banner from us 3 days they say. Wow. 3 days. And one I'm just and I know what they 6 months what all sorry. Sorry. Hey. And I in a kuno so that don't quiet just to share women answer. The one I'm a TV the fast. I think me who share to share me that and I think me who said the crash you I think you talk of wow 6 months dear to pay no dear say yeah but also the very dear farmer or the man or the very the farmer yeah we Fabium yeah doctor Matthew for that so what a quania only Otec and so afaswa nante no
yenso eye ni so waduri eba ye ho adanse a sebe me ankasa manim kura be pie o ma me kamfo ma wonom anim guase ya mam me ankasa no basa ontiment no ema eye kranza de ankyo pedicure no mo mesra mo kura ne sese mu yusu ne kese obi wo ho a wa yesa akyo no ama ne nan no wodi sitas so a no ya te ahwe wo sa ni no start yusu basa ontiment no in fact unkun ene topa ye adanse wo ho de na wo kan atwa ato nana de meka se yase embenfo se ahne pankasa ena kasa dudu onso entoponko enti aduro no bia me ka wansem se wo mu a omuto aduro no omu neton aduro no ezi won se mi pie uni pa chami ankama wa frame o se asem bia opeso ka no o se o bompa ye ni nani ha no no yusu nro no enema bia ekono na o se nyaminti anhwa beto baby ya kotono do na obetra kan mo dai akodi adanse ami edidi american se obi a wate basa nu pani bia no kotobi na yusu na de bia american se to pa no o to a dikai to mienu onu maduo ni 15 days ya abibiduro no me american wan se abibiduro no ede ntobo ase ne sayare endi sa o ko ya abibiduro no obi wa se meduro no meto ya abibiduro a wonum ya se menum ya me ho ato me no enema bebrebe ya dai eka ho enti continuous 15 days. Okay. 15 days in the swan. One abede obetwas. Good. O se woman be fair or so abuakana mes. Mama ba ko bi ho tutu ni na ba mi fie. Ona nam kasa ne ba Otec ya. O se ne ba no man street ya. Ji woko ekotena no e wo hostel no. Esi a o se said ne ba no 4 months ni twam up to date. Oni how bia bobo number no na de yen tiase no yen frɛ wo mfa ho etibeko a wotemenka o pe bia tu sesi ano ba bia benya bi ato ye Fred Menseba Mr Eba Coronac PFK ana boase smart be kwai fojo ene ba bi bebre ba na mom no o pesa wotemenka number de be frɛ adro na bi a wato bi se a be no no won tiase o pe bia to a number be fe 02 now how be how open chiremu bia number be fe 0244 26 77 25 0244 26 77 25 me pa cho de ye chene de ye ncha no number we so to frame a edo no wasem na obusa mate yanso ya da se afei me pa mo cheo atiefo nse me de me pede asoso sebe yi de mu odu nufu emu odu me pebi enu sei no mo ntina me kire mo ade bi yo yesa no a heat basie enti o ma asebe yo nufu mu odu no o mu ta nyanya nyansa enom ne scent ne ade wa ase odi onya basa bi a wadware awie no fa ho ena mo amumu edu obi wo ho ane nane katwi ho basa han wotre tumi yawo unan entem sa ne mfimfi wo no ne ho na gunsa bi peprepi bi wo ho nso ana wawai enya kono ma na ko ho na so mu ne sa o mani nye enti unya basa bi a enku no fafa ho wa wo de ye yafunu yade pa do nonom to pa ye do ma mo mense senye mononom mema sebe mo emre wo mpam mo mini bi na beka masebo amamo ena wie Dr. Basa yeda se ene se wonso ba ha afekunie na wonso ahu se Asem Beba Dabi dwumadie yi emo e de aboa wonti wonso yesei fama matifo yankopon shaw adofo me no munsio mesane abepio apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me ma no mpa fie ha she wo ye Hepa Plus husband
Ye de wa Hepa Plus husband. And the also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist and Heba shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Papa Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDIG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chram. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me de sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA aje adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nenso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda abai ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda abai heye bi kohosisie we di opogo penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Wofana se breakfast sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, any Mesumi Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe na Mefos, I'm Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanudia Yadeba, Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Royal Bank, many a Jomusha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenim. Anglaga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo, Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bay, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, so many nursing training college no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Bay Health Center no. Chechere, Afijako Abre, Omo Bay Police Station no. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Royal Bank PLC. The bank with the vision. Adifawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no pia unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, away Mama Yana Ebonage Herbal for Swase, producers of Hepa Plus Pavi Plasmos, the fearsome 3. Away Adofoni Adesia Yaka Unipedia Yama Yaw. The Unipedia na ho den ho. Na dia ka nyina eyemfaso a ebeka ho ede amawo enunti na mese enei eyadura eye naturally made se beya ebe improve well-being ede amawo awiei uyobi a o battle stroke yade uyobi a esichire yade na hawo emojabroso ana etre yade na etete wo watenka teko ana wayemrempem infections and how unipa dwene immune system ho maninyina brane sejina brane a dia ka nyina ayemfaso enunti na mekan for Hepa Plus Pavi Plasmos e dia maw se babia yeton no bia de wrom okwa akasempe Hepa Plus Pavi na Plasmos ye wo bia atopa ye wo bia nsuo ye number ye 0542 778572 and 05913678898. And we have Vim champagne energy drink. Out of 4 Vim no room. Every sipper obe sip no emau Vim. Every sip emau vigor, emau energy, a boost you, instant boost ema wujina brani. And the year can se wanwa toso na wupi bibi na wano moa. E ya ma Vim champagne energy drink. Emra wutrim kyerese ehyeyi keke Vim champagne energy drink wo party nase wo wedding nase yempe da moment bia ho enti dom aba no serve wonom with Vim champagne energy drink na beboa won pa wo pani duduom Trillium Industrial Limited ye ne de aba ye number eye 0322 190877 afi shop ho store ho
maame no ni provision store ho ana supermarket ho wo de wo kwa akase mepe vim champagne energy drink se wunya bia wawie freyen dodo mu ye de bema wo ena wie Dr. Dawood ono na eda Dawood Herbal Hospital ado awia adofo ne ade hye se wo ba ejeso krapa wodi esi wo enkane Metro FM junction ne so woni Dr. Dawood de hye wie akwanya no aba ma wo ne yesi dua ema yaresa enti ene wo yade wo de akini ene wo de anante anu yi ama wo hawo nanso wabamu abu manimu onua bra Dr. Dawood ho ewe ejeso krapa Metro FM junction ho na woni papa no emompu ni mpu se wo de ne yesi kire yade na etete wo stroke no dua yade yi abowa hwe ho ma age ho enye wo de ye mogabroso ana hepatitis B hwe enam yade ba wo so yi hwe de aye wo ba wa himfie ho sei be ma hwe atwe be ma yi akohye me ho nsansa ho nya akono bio hwe woni Dr. Dawood nhia wate emfa ho ne de wanonom empane a wawo a ankosi aga papa ne be ye nhwehwemu amaduru a ebekwa emma bio chese wakọ wa wasa akofa wenya prostate mu hawo yesi aye kese ana se kokura mabam ye de rubber kotum papa ne wo nwaduru pa wo de ye ulcer ana sebe obema no edafom bem wo ye ne hwienye yi onye ebe pejama wo menua ba sebe opa wo awunya bie se wo ne doctor hia obema waduru ebe pa ho ama wo fa brodofo wo mfase kan kan na nso benyu ahotọ Fred Doctor Cecilia 0244 886437 and 020 1681717. And we are simple platform accessories at the power of you ye kan oniada sani awutie me sabe me moke hunu ekahunu ne de ene se wakwa akota de a enye na sa de kodie na ba be se wade pa bi unim se o phone na o use se when use charger papa amfa ama na etumi se o phone no o battery be huhuru de be ka screen na pa no otu ona im screen en hwe wona apai battery ne nye wafa charger phone na dia charge enti da bia me comfort the brand Simple Plus e de mawo se ma eno nye wo phone accessory a ebere bia wo be use se wo pe phone charger se ye Android phone Samsung de ana iPhone winya Simple Plus charger we your power bank your phone batteries your hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth any headset ni nyina Simple Plus de na ye so wo pe phone covers iPod any protectors a onua Brian Chan ya hey ye tuton mo pe phone accessories say ye papa na matu akoton ye nchen ne sese boba wate ye ne a ne ahada akọ China yakwa akoye yade no ne aye ne yie enti wo a wo Ghana ha no betu kokoton na fa judin na won so wanya ade pa na wo ton de ma omanfo me pa che se wo pe 11 so a wo de opo se ye tuton ni nyina no ya tetu de bone da fom se tufuom ho ya tufuom enti kakra bi no wanyu ade pa na on so de ko wate brakuma se wujina kejetia Dubai getu animu a opposite abrosane ya wade shemai hono fobra ne first floor Simple Plus wo a ena bra kejetia inside baby a enkane ne hoye toilet na hono masala chi ne nchen hono Simple Plus waso ye ba konso ho ye number eye 0244 590374 afi 0241 7096 36 fresa number we na ne Simple Plus phone and accessories emon komo dia wonti ase ne yenkyire mu mawo na Asasu Herbal Center Kubi Herbal Powder any product anuanom ne adofo Kubi Herbal Powder no eye powder mu powder ya se wo ye bema na wutie me ade no akodane brego kontomra ye dia kaja bema me kasa ho enkoye wo de ne twea na atwikom watema se enkoye wo de ne nso sebe wada ne 2 minutes man udru sini animu ani wo na ada ho hwenim tutuo chen de betumi abin kosua enkoye bepe Kubi Herbal Powder ne bi na ba mei enka wasebon mfama ebedi ama wo ebeka ma wo ebeye wuye na sesiesie wumpe wei na wopede ebe bra Otec FM ha
Asem Beba Dabi fo ne wo kubi herbal powder no eje tuato me se de ohia ye okube nsuo ana nsuo de ubetumi asebie guanum wanya ma achibie na wasa wade kakra de wagu anum o prepare de akwago prama ne so mesrew wubenya kubi enuo ni bi enso ewo ho afa woba misty heba ene blazer require enu nso omrum Fredimens ene Colinac ewo Ashtown oko ofata drugstore ewo abu akwa Frodua station wa ubenya bi ato ofata waso heba ko mfensi adankwa ame ehon so ubenya bi oko fodwo heba ewo Asante bekwai ehon so ubenya bi Sofoline Philip Edubu ahen OTC eni Sofoline Assemblies of God of Asore no eni di animhwe ewo Sofoline ho ono nso to kubi heba pa da ne bi ena akwa abu akwa Oses Plaza nimu stores we to nwo wo ho no wo nyina eto kubi heba pa da ne bi wo de ba bi a wo bi a wo pe bi ato no so for asamwa wono na waye kubi heba pa da ne number 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 50 5775 unya fresa homa we ya so for asamwa beje so ono na de kubi heba pada na ba one papa ne bekasa na wachire nsemu ama me pa mo chaw to be hotel ene fiada edru fiada say ya no fa fie pressure bazo Ghana am for per Friday me pa mo chaw me kan for to be hotel de ama mo na awie mai wo de oye hoho no abatan wa o pe ba bia eye home to home wo free fie na wo ko fie to be hotel ye fie ati ase ho ye kama de onye bia wo ye me kan fo ma e na wo kumase na wo pe ba bia kodwodo ho a to be hotel e na me kan fo na me de ama ye wo kumase ginya ase ba bia high school school ne wo no ba bia high school na ankasa wo no ye ben no ye ben no ahai wo ba ye wo mini bar ye wo asomfo e be somo kama ye rooms ne ye very standard e na betumi abuki online so wo pe air condition rooms e bi wa ha TV abubom ye smart TVs ye wo day and night securities restaurant nso wa ha umpe we na apede so pe so ofre ye ne a number we betumi kura buki ansan waba ye 0531 72 7417 e bi a wonso pe adwuma ofre na hwe ne bi wo ha ye be ka kira na any other enquiry a wo hia first number si 0244 37 4642 and 0545 007950 ofra homa we ya to be hotel and obekasa olumai eye ewrei nini abema olumai maha olumai maha olumai maha Hello. Olumai on what to say? On what to say? Boko number 10 answer. Yansu ya hoye Olumai. Ya hoye pa. Wunim. Amecha wunim no. Adwecha. Bacho mi nuaba. Uni aba no. Bacha. Okay. Na wie oni ni kunu ewo yanim. Na ewura no ka sembi ebehia dance ni edwe yi dance ye o kire se oni ni kunu ntam asem be ma no de aba mo abusua nim aba be ka kire mo se munua no ompe ni bio bibi sa akoso ana wode na wunimfa oni ni kunu awade ne ho. Hello. O te die mbusa o no asela no mu tete kakranti yase me say wunua ba no oni ni kunu ntem aba bedrubu abusua nanimu da se be ma ne se ompe oba ni bio la me ensem disi ye no e ba mi sister ho ma mi sister bo mama ne se okunu e kwa sie no de ni nam so nti last ma me frɛ ma konta no ene ko tena akwa ho la me ni di nkomo se mi sister ntema oni mi sister ntema asem na aba no Mr. Kandi oho bia a kire no. Iti misira no de oho bia no. Onhwe ne enka asem no. O ka kire me se Mr. de on de nya de on ne betena bi. Mr. de on pen bi. Ma konta yo bia me fe na asem pa.
penasem akonta go eduara mande ni kura me baby nanka me nese nko be ba nanka aka asem me ni wo famo ni wo fa na wo yedu kuro na ba ho ene me bra mo be sem yensa ka ho aba ho se asem a wo ho biara won hwe ni yesiesie asem no na asem bia fa na asem ko ene ne kasa e ma na kasa ne bra bi ni ho ne bra ni ho dia o ntimi kasa edimi tambia me fe bi sista ni di hu nkomo se asem no omya hwe ni enka asem akonta na ampene ame ya nka asem no o frɛ na wo se me kwa ha o frɛ na wo se me bra wa ha o frɛ na wo sei ati kwa da me wo fa na se wo frɛ no kura wo mfa edima akonta na de ono wa ya na adwene se ye wo ya na wo ye nya de obi fi obi se ana so obu obi se bushani bi ni na oni wo hia ne na di nkoma na so wo hia ne na ka sa asem no enti wo kura de wa kan si wo wanim dwase o sister de onye oba o pe ne bio me de wa kan kire me de wa kan wo manim pin se mi sister ne de nya de o fe na obe ware no o kire o sa wo sister ye de dey wa an kan asem kro mi bushara wa an kan asem kro okay eye da se why da se adofo olumai eye hanenua wa asemi ho na alai one hanenua olumai onne shiada one na di nkomo nti no so ope wasemu yi se na konta de ope na sempa one wa shia ka one ni nua ba ya ware ho e ma aka kire ze one sister de obi masa o kasa susu chantro pacho ono asma oni olumai yin shia wo me se mini na shia se akura we mini na shia se enti wo me pacho me asareba mini olumai oni olumai yin pie nkotena baabia mini nkotena baabia ofa e ma ne nka oni wo sisters na ware asemi e ma o ka sa wo mpeni bio kan kire ne sa se me mpeni bio da alaye okay abedwafo bebem mama ni abema ntena abedwafo bebem said ya wo kaso obey open say no oda so pe wade no odi say dia wa hwe ye enye o kira say wi ase awade mo bia awade problem wo say problem ba ye de nokre ene cheopa ene kasa ye de nokre ene cheopa na de beka bia menkan de beka bia menkan ni pe ya kan kira ba bia ne kotena ye nyina o se menkan se nokre bi wo na wanka na ye dwato bi ne emfansi awura yi so because what can be bia man awura ge we trim boni trim say awade ne boni trim oba wo se be one na fa wafa na o miensa se wo no ken se o su okogina ba bia aka so edwamanfo ame so obakra ba wanim na o be kasa o se da bi menkan kra da insida menkan sa asem ne da mi wa won so da me de me ma wo won so da so se me pe ma de won so da so se me pe ma de where you do it where he funny yes adi we better na wasumdua wo penalai on setumiaka mo amena da sebre herbal and research center for us wate omo na de da sebre enupa miensa no abedwa so da sebre imuplex capsules da sebre imuplex capsules no eye topa ya se wo no mo a eboa me mugye die frusane yi wo nipadua ni mu mo a mo ye adwumaden adroba fo etena seche mo a mo gina hoche mo a mo ye gya ho adwuma mo a mo na mo wia so mo nyina mo hia da sebre imuplex capsules kire se eboa mo mamo anwoden soronko obi a waye mrepa wo mpam waduro ni se we ba na bema na wo ye oba na wo pa wo a me pa cha onnom da sebre imuplex capsules ibi ebesiesie wo wa ya na wuntiri mu twetwen wo nante ye adwuma kakra na wa bre wa chiri bre mu ni titritiye hawo peda sebre imuplex capsules na memene topa ye wi eye UK mamu ne yekọ ba sese bia bagana ye free Ghana ha ne ye de ko UK sese yese yanso ye ton bi wo Ghana ha Ghana fo nso no ma de pani bi ye enti peda sebre imuplex capsules ni bi na use na beboa o ma na de da sebre heba mixture nso aba se oba na yase enam ni nsabuo mu ene ne hawa waduro nie
bema na wo ba wate nemu yade we treat ane nkwa we drodie bema wo dwonso sem nkoyie wo dwonso ane bi se sone wachire to de bia wa wote se wo yase ayeyere ukogina ho akakra bi na sofom ni nyina anya de pa we dronie da sebre heba mixture ensuo ka oni padua na ho ye wo hene we dronie wo nsabuo mu nye we dronie da sebre heba mixture eduro ne ye na ma ya na moni wa ya ho ya wakoma sane ye bono obi gina nchen ya wote ni nyina anya de pa wonu mu ato wonam wa utumi usa wo honye wani ase nyina ye vita nonom da sebre blood tonic enti so obenya enka se no miensen da sebre yimu plus capsules da sebre herbal mixture ene da sebre blood tonic enka tomiensen nyina na use bom wawie ebeboawo oba Otec femfia ha ubenya drebi okọ have me pharmacy ewa asafo snate no akiri ho a ubenya bi okọ Fred Mens ene Colinac Ashtown ha ubenya bi baby etonu no de okọ omuka se bi ni ho afresa number we eye 0535 01 0442 0535 01 0442 edru no eye pa afi se cheduma se Rural Bank PLC and now we are se cheduma se for a very good afternoon to you me pa cha omo badwuma se cheduma se for badwuma me pa cha se wo pe ba bi na adu sika ato o pe ba bi woni e be kura usika de ama wo woni e be hwe usika sem no aye ho ntoto de ama wa fama se cheduma se for wate wo madwuma eso ani o hwe bank ye ba 1980 afi apema 100 de wotwe emfie aduanan sie ni still counting adwuma pa wo no mo yode ma Ghana nyaza mketo wo se cheduma se Rural Bank PLC omo tiapo bebie ordinary current account bebie corporate account bebie savings account no kra de bosome no kra no kakra beto so ama susu account oba be ma udwa awudie nkakra to susu o se cheduma se ya me bada achi account na ya oba ne dia to nkakra guma chine bi akwada ne da achi nti fixed deposit obeye wa ha interest rate ne ya kama ena money transfers ahodo say ye interbank transfers mobile money transfer Western Union any others ni nyina ye o link your phone no account ne dia ma omomo ubetumi adia yiska ana ubetumi diskatum umpewe na apede seche dumasi Rural Bank PLC odia wo wa chiri na wo operate account from baby awo ena ye woni ye na mo a ebra wo ho akere won ye bo besia adwumayefo besia wa ha akuo besia wa ha akuafo besia wa ha mo amu ya aban adwuma control da tua moka mo besia wa ha wo pe bosia koye yie wo pe bia ware se cheduma se wo ho twere won mo a wo twere adepa o tie ye headquarters na ankasa wo se cheduma se ho ne hwa anso edwanim ye wo branch wo ho se cheduma se dwanim ena dwura ye ben GPLTU for dano kwa abiri Kenya ase ha ye wa abrosanse wo station wa abrosanse wa station wa ne wo anwonaga ye wo jenedwom ho abo ye post office no achi tafo ye ben crab 600 bompata ye dum branch wo boss FM achiri wo Moizongo ye wo second station ye wanyina su chechere ene ye didwan mobilization center so unti bibia ase afre 050 168 27 37 afi 050 161 7924 grow fine herbal tonic grow fine easy grow fine edu papa nye eye papa grow fine edu papa nye eye papa me say grow fine ye man kwada eye man panyini boa nipa nyasem ketwa oti ho twen de grow fine edu papa nye eye papa dra na dwa wuntumi nna onso ti ho hu be hu anadwo nade hu hia ko to grow fine nonom wate wo sori anopa na honam nyina ye wo mre wonsa no na tumi ye utitiriti wo ye ho hwie nye yie mesrew nonom grow fine eduro we ye ne aye natural cocoa ne de aye enti se wo na ase se wo nyare mpoi wo nonom a ebo ho ban amount the necessary vitamins for good health yade ntumi mfiri wawra grow fine eye drupa na wo ye oba nso na wutie mi a wo problem wo nsabuom menua bai ememfa nko hye bibia koto grow fine nanom problem bia wo menses mu bia no nonom grow fine ebeboa wate eye pa say ya the grow fine ointment nso aba ointment se oba bia wo ya ma yemfa ntwitwiw
grow fine ointment no wodi ohu sese ye card nam kromu a gina no toye duro ni bi ko ba bi eton no bi aka se me pe grow fine tonic ana se ne ointment ni bi ebeboa ye number ni ewu ntibi bi ase afre 0244 596532 0244 596532 ye no be kasa Voltadril ye tunsio Voltadril ye tunsio Voltadril ensu papa no en yetio nkrofo yi nim adwuma Voltadril onum wa nim difu nim nsu tu adwuma nimu hey I'm telling you and onum sa won fidi a ye di tunsu pa Voltadril foi omutumi bone asase ne kotokuro nimu kwa asase na ya ase ebu ebutu so ne ponim kwa ase atwinsu kroje enti Voltadril dia omtunsu ma wa wawie enti wutie mi wo po bia me na tunsu ama wo fie ho wadwuma mu ho Land no property ne so ana wo de opese wo yesache water ana bottle water ensu adwuma na apese wo ye bie Voltadril Limited ye na frɛ yen enkwanchafo ni betu bi ma a problem a wanya wo wunsu hu da bia wo boka ho wo de frɛ Voltadril for ye beba bi siesia ha solve problem no e de ama wate ahodwo da aman ni main office ne wo so nyan tachi man ne do ma nyina nso ye wo grabata ba bia wasase da wo fie wo Ghana bia no ye bekɔ ne akwa akotu nsu de ama wo ye number ye 0244 299520 ena 0266 432210 is it some account say me per sponsors mon sponsor me na me ko tu nsuo wo twapiase mon sponsor me ko tu bo ho wo twapiase yeah we had ne nsa ni fa be kire ni krom kwai tina pokua oba sponsor ho ma mi hu e na ne yem fa Voltadril for nko onye na yanko na yanko ya ne kama yankutu ne kama awade acha me agra na no na uko na Simple Plus the man himself opay yen ketesi na oba woni ho mede na wahumpo me awunim se minibre se mekwa no pa ba bia me ba bedru na no nso nsama so aso afi ya bo o ka se fa me bra no me do beko opay yen ketesi visit wo yen office ho na in fact man no yankopon ache ni nimde eba phone accessories adwuma ni mu a yankopon waye na dom kire se obe kire yen ma ye hunui etiase die ntia esesu bia use Simple Plus phone accessories ni bi uza phone ekitawi wo de charger bia kokohyemu a wo de uza ufan se mi bia ye me o se wa wo phone no ono ne ma ye hunu se charger no nitino ene charger na ankasa enye kebro no na manfo de phone abagana enya sem kitu papa nbe kire yo ayi egum ko mu wo kire mu different no eme yete ase neck bluetooth no timi da bi am kasa wunya Simple Plus die nbi ebeboa jata be di adanse ebra wo koto Simple Plus de sisi asum no ye frɛ earpod no o so utumi hu Simple Plus display no obi no otokoma no nipa ne san discover bi o so nsan tonkoma no kre madam fu bi tuga owo emrum ono tonton sa niema ni bi ehwa na okofa ne niema first no omkofa okofa ba no mbetokwa a omba na ombeto abo no ne ebo ne sobo no omse wo niema na enche kra ba wo he ase se o use Simple Plus de no eni ehwa na de bia okofa ne niema na we the Simple Plus man. A very good afternoon to you. Yankopon hira opa no onye okese. Ene yewia na wafrɛ ye why na ye din common so kama. Obo ene me bai ono nso de awoda ba ntima menyama na me ma omrem. E say de alaye man say de obai beka bia oboa. Nti ye beto aso. Ono nso de oda so pe na ade. Ye beto aso. Udi de perpetual owo aferi nrebehi wanya afeko ene
aka wo mfie ho na perpetua ene ye wa wodai nana Yaw Spices ya wo Otec FM ha oso wo fasa akwanya we so na wa wish you a very happy birthday osre Nyankopon ni nhira na ho bambo ne nyinkyire ene ne nkwa husan se nka wo happy birthday to you afei ene dwumadie no yenia yenua ba yade nyina ante kokko on ye dedicate ne show no ede ma no obo ene eye ante kokko na woda mbaja omo fa ne nto so mame na amanfu nyina nso ehu no kwajo ho onia monye na mo mfa mame na mesa ba ante kokko so oba Kumase ha menhia hospital nchen ho ante kokko ene ye dokona etiapo ewo ho oyo take nua ba enya asem ketwa that is the gracious woman your friend ante kokko ni din ante kokko happy birthday to you mami ye do say Nyankopon nhira wa ante kokko Nyankopon nye wakoma so ade nyina ma wo omwa wo na ontutu wanamon emfansie ene ye wa wodai wakoma so ne ompa ye pa wo bodo bebre ena mesre ma wo se Nyankopon ma ne mrem emfa ma wo happy birthday to you ni aminu aba kokko Nyankopon nhira ene ya konta so besra ye kama wa ma boys nso ani age kama enti wa ma ye dia ma ye ni age bo magu achikura ani age bo magu achikura ni age na wan bio enti eniji aba Nyankopon nhira ante kokko okay oba de achi am yi akra mama of 5 minutes asemi fa matia akwenta mama fa me 5 no wan musa wasem ya kase obi ware oba ne be ma ware a ya na ene ni bi yesai oba ne be ma ware a ya na ene ni bi yesai ene ni se be ma ha okay obe wase na bobo akonhoma bibiti akonhoma no kwa na kan ya sede ndie minima de kro se bia wona be dandem enti momu de munya ne saa no kire se mo da so ware a na mo ware ya ware hey radio dio wa kan de awarefo ye se bia onfa ne honkame o na onso onfa honkame no na be ye wasede wo be bo akonhoma wo ye busa o no wunyemu bia o mo ware o se ye ware to aso ze edio edru ba bia ho se enipa ne bebre ade ne wompe ense se obebie na no aka no ho na de bebalum banwom wo se ho na de beba ho na beka ho na betotwa de kane enu ni o se makunta yi ka se awura yi ope no onyae no influence eni enu agonma akwaji obi de hye o diskato a onu aduane we ntimi ammo obi amane ye wunye ya oba ye okan o se wokan o se miya mekama de miya mesiesie ma de wo si mfie miensa nie untimi nsiesie so friend sa awade efie amu nyina mosie se ona osi ye kra sa na aye ka no eye mosie o de ma han wonko a wadi onso se ye ware sei on fa nko tu busuani bia nim se de modise ye ne ye me no sei we na ya na nyanwanwa nipa bi wo ho a wo ba ha saa na wo mte obi wo ho a de obebusa ni bia no de obeka ni se no so wo ba do o ya no amanfo so de okwa de ebebusa obi a ka se da bi na o ka ne saa so a wo mo no mo di ho nkomo pen ene wo mo nim no ebre wanim onyam na se wo mo nim efi se enye yenko a ye de se yenimu endi se ye no kure se wadi nkomo bi se awura yi wabo adwaman ama obi ateda na wote afidi ezu se wonka ne baabi ada wakunta isi oba wo ho ene wokotena baabi edi nkomo se menu amba na sem no yensiesie wo se wonu aba ne de nya ade amepe no oton na se ne akwada ho a watete no ndi se wo tie na okasa menene ntena baabi anka ho asem da na ye no kura ebuo ben ene wode bema obi ewu enye yen na obetwa ntro na kire ye ni o menka se de papa yi ka enye no kure meni ho
na mom sɛ woyɛ wadwen sɛ saa ɛna wobɛka no a wobɛka ne saa ama wɔn na wɔbu no aka sɛ dabi papa yi sɛ di nim enim no nyinaa no ɛnte saa enti ya na yɛ sɛ wobɛpae mu aka na de wotie bia bɛka sɛ ane awadeɛ wei sesei wo sɛ wopɛ no wobɛwa awadeɛ ɛnyɛ bibia sɛ wobɛbie wa no aka sɛ awadeɛ no magyae ama yɛaka sɛ ɛne ɛfa ne kyɛfa ma no sɛ wonya yɛ nso so a ɛnkyɛ sɛ yɛ wo nko a wo dia wo ɔno so di bia ɛyɛ yie wode ma han a wo sɛ wo so woma ne bie wo akɔnhoma wo ma no deɛ sika nso yɛde afirifie no mu ba nso so a ɛno nso so a yɛmfa womfa ma no na ɛsɛ wɔte wɔ no wɔte sɛi ɛni sɛ si asɛ bɛrima bi kɔfa na abɛka sɛ wɔbɔ adwaman wakɔbɔ adwaman wɔabrɛ a wombɔ no akɔnhoma na ɛkɔm de no enti akonta sɛ wo se wonyae ne deɛ a ɛneɛ wokɔ a asɛdeɛ sɛ wɔbaa no bɛrima ɛyɛ ɛma ne kunu no ɛma ne yere no na wayɛ bio sɛ ɛdan no sika no wode ma han a ɔno nso so ma ne bi antetie deɛ yɛkan ɛnyɛ bɛrima nko a ne gyaeɛ awadeɛ ma ne yɛyie enti sɛ wo nso sɛ wompɛ no a amammerɛ kwa so fa so na sɛ wobɛgyaa no a gyae no wopɛ w'awadeɛ nso deɛ a na watena ho mo wɔ ha yi me nua yi busa yɛ ama na no nsi koraa mempɛ bio me nua yi busa yɛ ama na no nsi koraa mempɛ bio ɛnyɛ bɛrima nko a ne gyaeɛ awadeɛ ma ne yɛyie sɛ suro na wusuro sɛ bɛrima gyae wɔba akɔgyae awadeɛ a agyapadeɛ wo nka ho a ɛnte saa enti sɛ si a deɛ yɛka akyerɛ wo ne sɛ awadeɛ nguyɛ a yɛnkyɛ agyapadeɛ wode ba ha sɛ agyapadeɛ no yɛnyɛ wo kyɛfa ɛmfa ma wo amammerɛ ne mmara mu nyinaa awadeɛ nguyɛ a yɛnkyɛ agyapadeɛ enti sɛ wɔ so wɔ waawo enti sɛ wo nso so sɛ wompa a egu wie a ɛne ɛkyɛ agyapadeɛ enti sɛ wagyapadeɛ ne kyɛ no yɛntimi nye agyapadeɛ ma wa bra bɛrima no sɛ wonyae wɔ wo nso se wonyae no ɛma amammerɛ kwan so mu ngu no egu wie na sɛ baako sisi baako a ɛno na yɛbɛba mu enti sɛ wopɛ sɛ yɛnsiesie nso deɛ a yɛkɔ a ne atoa so akora meda ase ɛgyalae ɔma yɛ ho kwan sɛ bra w'anim kakra ma mpakyɛ ɔmo mpusi ne mmara kakra asɛm no a mebusa no ho hia paa play a critical role ɛwɔ nsɛm yi nyinaa mu na yɛnhwɛ ɔvalaye ɔma yɛ ho kwan sɛ wodeɛ wopɛ wo yere enti yɛnsiesie wo ne mmienu ntam asɛm me ho kwan okay mmienu ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ yɛsiesie ma ne yɛyi a wasɛdeɛ sɛ bɛɛma wobɛyɛ ame okay ọba na ɛgyala yɛdi atwa toɔ sɛ kɔkɔba so ɔbaa ne sɛ waka biribi atia no ama ayɛ ne ya ɛwɔ beaeɛ a mote na ba sɛ pa ne kyɛw ne mfiri n'akoma mu a wobɛyɛ ame okay ɛgya kwaa me bɛbɛ mu ansa no mebu sɛ ɔbaa no nsɛmisa mmienu bi no moma me ne Dr. Dawood ne ba no enkasa nwie me ba mebusa oba ne nso asɛm bi na afi eja kwa me abam Shadrack ye Shadrack abitru Shak akwaba mejuso nana Dr. Dawood ba no nie adofo onum ni modwuma nyankopon hyira mo mo wadro Dawood Herbal Hospital ene di yankomo free way Mira say akra nyame hyira na nyame hyira tiefo ne ahwefo nyina Dawood Herbal Hospital yegusu ba adwumade nte se de nanana ka Dawood ointment ne ho asɛm no abusuafo ye kasa sisie se bibia hono wonan adna se wo ba bia wo ya nana Dawood ointment ne topaye no ya ye ka ho asɛm a ya na kyese enye de aje se de wakoto bi sure. Yeah, can you say last week you co program of one or more sister station back so. Now you say yeah can Dawood ointment nene capsules on WhatsApp. No mo studio line. A blankesa. Host and say doctor. And now by one can say and faculties and so course and ebano. I know thing. Wow. Now tia dance ye dear. Oh. Yeah, best will take FM. Obi a woti esabre say on to edro ni bia. Or the co pharmacy be a ben. Herbal shop, baby, a ton pipi true. Over the counter, your friend a drugstore. Okwa no abudin se ope Dawood ointment.
and then a topaye and to ointment ni nya topaye na men ko topaye no nso nya ointment no na papa bi dia dance bi na ye me wanwa pa way back 1997 or say no ya great extension officer na mo koye display bi wo kokofu bi mu na mo display machine and nan kuwura amna bi mu ma se bi ne topem ho na machine so bo na chi o na no se efri sabre no akọ pension enso ni sisi na ye ne ya wato tonura en obi di Dawood ointment ya ye ken enen the topa ye ho dance ye kire no papa na num ton e was sister station e koye program last week o say edro no oto e topa ye no onom 3 pe onom to aso 3 times en odo ointment ni twitwi ye na num ton o say doctor since 97 97 no Dawood ointment ne topa ye na ma de we na ni sisi no agra esi o se me kasa sisi doctor esi amitime koto sore wow first ne de na ntesa edru ni ye papa ye kasa obi wa ni sisi ona ma sabi no wachia ni pedua na bi difa na bi di the other side o ko bedwem kra na ofere ya de ya memfere sabi enye wo pese woni pedua be yesa enti koto Dawood ointment what the ointment no fetwitwi baby ya wo ya say yesisie na fa bi sra wo sisi na no pani anwumre unum tua mpo dia wo koda wo de pa pebisia wo unya sawa bi a wo nya sawa bi a wo de wa wo tibi na de ahye ho na wo de yada ebe board de nkakra krasa na wo to ho a obeda as ye the ice block bi na atwetwon no na wanom topa e nom yensa nopa no miensa nwumre na sisie no bibi nsikwa obi wa adwuma a woye na ama ne sisiare adwuma woye otena seche ye hotel for na fashion designers bi bra omo fredi sa dance good o say doctor first metena machine na chi say ya obeka say ya soja bi wo misisi echi misisi no emu no that kase no doctor say ye bubum ne ya enso okoto Dawood ointment ne topaye no oto edru no eyusu ye no otena machine echi a guy bi wadweso ye teleni na o say doctor da bia sa me bo 90 bia na makayo wow Dawood ointment obi e fitani okoto epejade ni sisigi ni twi no ano no onkoto Dawood ointment ye wo teacher ni a ofredi adanse ye say owo konongo heya ni sisi ne ya ne ya ma ogina blackboard animu twere se ya akra wontimi nyina ho nche so man nkwada class work a this o man colleague teacher ni ma akema no enso ne Dawood ointment ne topaye no amotimi tena se marke exams se exam bi on be bi obetena se marke obegina ho se wana na wo twere a wo de betwere obi sisi mu hyehye no se maku ne de wo ne se pane ko to Dawood ointment ne topaye Dawood ointment ene ne topaye Ghana baby eton no bia akra bi wo baby Otec FM drubia mo amutie wo go so o sehwi wi so asanwen so bibia ni ebi ana wo wanchi kentampo o tie ye wo kwawu ni ne mpatem baby a wo de ko pharmacy bi e ben e ba shop over the counter also pay Dawood ointment ne topaye akra doctor number ni 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ofra Dr. Dawood no obekasa se hospital ho na opese oba obeboa topa ye ne ointment na adwuma ba akonzo ne se obi o sasabro amambe ni mfono na namu age mate no beshi obi wentime na ti o nyasam kitwo o ebi bro okura pomanso utimu so otu ni nan no ba ko a eden da bia anka me ka kire mpanimfo te se me se sebe weda ni mu yedwunu se ya wodi wunku bi a wo use no nka jai use Dawood ointment me no nam desra good no anam desra yes e maskin no so ye fe Dawood ointment nam desra I tell you ebe wura mpenum na ye adwuma my bia na offer taxi nana to the extent say taxi o enye bus enwa no
This a driver ni ebe peja ne nine ba akusim no aye ne nkakra the other one assume. Oh. Ase ne ko to dwe. Oh. Opa ne kasa o se de bia o ko ba bia just offer dropping. No obi tena ben anu. So onya Dawood ointment no de twitwi anopa ne anwumre. No nom to pae no. Te se de ye ka no wo de didi. No miensa anopa, miensa anwumre. Akra wo ko to dwe na emu ya wo ya dru ba bia na ho no. Edu baby a won no kra na ebutu so no obi de o kwa se aya na eje ne kokro na emu ye ne ya I said is ha kra na ye free so on fa Dawood ointment sra so okay nom to pae no akra to kete so obeda kama sure an tutuo sasabro ama aya ne ye papa no mo ne akọ pension obi edi me se okọ north northern region ona obehu akokra wedi 80 years 90 years out ochi sakre kwa afuom kodoba osan wo yerenom ho ne hia no what you say ubisa baba mfia baba ka ne mfie kire wa wonyi ni age so obi wo ho no beka se papa we nyine wanyini nana omo ho odini o what you say enti se ya papa no a etie yen akọ pension wa ye mmere wuntimi nante yade na aba sasabro sisi yare ahututuo anase yade ben what the for intimate nesre baby ye oya okay to pa no miensa no pa miensa nwumre wa be free dia dance powerful number ni be 0244 88 64 37 0244 64 37 yeah me dey twa to obi an nsa ne na yetitiri numbness I say doctor dey we tire me oh ene di stroke ba yo na oh o say yes o wanya stroke o okoda enu akro okwa adwuma o oh hwe o fili bibi but wan hwe entu ho na mo anya ho adupa sure capsules na adwuma pa ye ntinim wow obi an ntinim mu asi moja bi na adam anade bi na asi ntinim mu ekwan enti moja ni ntimi nko eba sa obun sa won nsa no edu ba bi ana ye titiri na edududu yes o maso ema onai o se doctor meti ya form as meti afufuo bi mu me na se edududu na me nan no meto asintini twetweme akra oni kona ye papa no ne ye maame no na brantie bi a o feel sa no koto Dawood ointment ya ye ka ho asem yi okay fasre baby a wo te sa ya wo na na titiriti no na nom to pae no me ensa no pa me ensa nwumre ya line say you never ka say ya line eno no we dia makai oh akrakai ya line no no akra sa titiriti ni nyina be jai ebekọ Dawood Eba Hospital so yade bia agie ni yare ni yenhwe sure na dance ye don so de so yeah akra isi awfro ka akra oh ka mo bon say wasi obi doctor nyame hyamo oh ayana energy enika hospital no wadwe so krapa abrosan akane na Metro FM yemu adwuma no ho na hospital no Dr. Dawood number ni ebra na ebre 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 68 17 Dawood Eba Hospital yes Jama Yarsa ya kan yesi yesehwi doctor that's ramete enti fasehwi kasa no eni tete no be aduasa fa money tofa fa bone tofa ka kire ye nuanom sehwifo e wa santimamu nyina se akina Dr. Dawood utnase ewe dwoso krapa de wo yare no e ma ne mfa nko sehwi wo de wa santimamu nko ade bra dwoso krapa ka kire wo me da se nana ye chia ile masefo e biala boti e biala Dawood Eba Hospital chebo mo se ye wa sanwe nsoi Dr. Dawood we dwoso krapa awini biala bo ha biala shini hospitals ahodo ho ndo wa doctor ye dwuma hima nyame adoma to anomona bra eba Dr. Dawood si we se mo se wa sanwe so bo sa onyine ma danzie fitenu eni mo nyam no wabuso ho koto eti bra na belu ayaresa
Piafo. Me da ase ale. Say jataba anti hwi oti ase. Nyame akwa me yeshira ale. Amen nana. Yeah, Drew. Arafoni adehye sehwi doctor papa no wabeng papa ni nimte. Enti onne no bebompo ni mpu ama papa no waboawo. Mprempre ya yekan mana moto na onne papa no enkasa. Na wiei na de wonte ase bia no onkyerechire mu nso emfama wo. Eye 0244 886437 and 020 168 1717 obefresa ahoma we sisi ya na woni traditional doctor da wura bon komo de wonti ase na wiei obekirikire mu nso no de amawo na wiei Osipes Enterprise enso okumase hakageti Dubai ya wo police station ne nchen pe nenei se ope perfumes apapa spray perfume de tiapo ope brand bit se Asad ope Polo ope Club de Nude ope Metlot any other brands perfume de onona enimu na wakofa papa na ba ebo ne sanda form eye Osipes 4 ena ope slippers emane mema de Adidas, Nike, Gucci, Hermes, Versace any other brands fa hoto Osipes Enterprise nso adofo ha ye tuton ahai ye tonen kronko ye number e ye 0249 238370 and 050 252 0634 Eradi fie heba center ye Dr. Bankwada no oba Kumase kronon bosie Red Parker aha na Eradi fie heba center wo na adofo se wo obi a owo etremu hawo a fa hoto Eradi fie so enemu yade e hawo mojabru so ni etire yade nie ulcer ni stroke hawo wuntiri mu twetwen ana wa ye mrempam enioma nkoye unsabuo mu kura anye wo de fa hoto Eradi fie heba center so kronon bosie Red Park papa de behwe no aboawo the number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 Era senie ukunu ken zani mbusa no na osese yesiesie onini mienu ntemo a enkada ne je ho obepese onso maye ho kwan se yensiesie one bema no nso entemo ana me ba cha odabi adintia ogumani masem ntimi ne ntena bi ontimi ne ntena bi me ba cha no se wo pa wo ho chewo e pata wo kra na me ne ntena bi adiwe di come to me be phone lines ne pa me boja kwa me you know eja o de fa 1 minute bi na me be phone lines na o se de bia me che tifo bi na o se de bia me ka se me ka se no krensa tifo me be mama ba asem we mu na mo nso mo de madwenkyira be mama me no krensa nipa na empenika e da na ye frɛ makontai uni asem o kai okɔbɔ adwaman na o kai so ne obae won se won kan ho asem bia de bi jane bia wo se da bi o kan wo call no se okɔbɔ adwaman na asem so o kan o ka kire mo se abaye yi kɔbɔ adwaman na asem no o kan o ka kire ya na ba na obi se na bibia wo se enye na kre emi se na bibia enye na kre ne ba na okɔbi se na papa se anti e friend ba na se so na se ne ba na ba gitum se ampa se da me ba ho be kan ya no so be ka se enye na kre na aware o emusem doso nanso se dia etie bia no hu ne handla asumtwe ba se hu aware mu se sofu kwa na yiri kwa problem wo ho ba o mu ni kwa mo fa so o mo kan o masem na me nua ba ya obisa na sem ya o kese o mpene no awura atna okunu fon ho ate se ugya aware na ba ware biem kase bu ade nu e ba cho da be ade ntia ware biem me ngwale biem yo and how they were bringing it out of my activating the phone lines na ja kwa me acha me nebre enti asemi ya eda alai ene hana entemu mo mfa madwen kyeremra ho number sa me de fa mo eye 050
522-4944 ɛna 050-522-5578 ɔfrɛfo a wodi nkan frɛ wodi de sɛ na aka sɛ frɛ he Krobea ye me di kebu ate me kasa free ba kwai asanso okay kebu ache asɛm a ɛda yɛ nim wadwe nkyerɛ wɔ ho ne sɛ ma den chere say ma me mra fom nipa no odu di no ba kira ho a watwe asan to ka so kan kwa ka no de kenye bu but watwe asan e di e bo ko fitie mu no ba je tun so kan no apa achew e di ma me ye be sew ala be ma no o se onya o e di e be sew de ba fo na ma ho kwan no o se to fo ye dai emre mu no mo nya dance e ma wo mo siesie mu ntem e di si dem na ba dia e se ho de be ka fa ho Miss Medase. Hello, we didn't say na kase free he. Krobea na Yaw Asante. Ye. Wo fa ti Prince Malik ni ma dread of mon kwanta wa ti mon ponya. Prince Malik ma minti wa dwenkyere. Yo, wo de mo misra wa fa. Wo de ma mpa konya so mintia ni nia ai. Wo fa bo acha nyam se na matu. Wo je show papa on fa ni agro. Okay. Papa. Eni se ye be sra ma me no. Won jai bibia mo manenka. Na sabi papa no wanunu me a me hwa papa no wanunu na wanu ne ho anka onka no kre ha o se me se wanu ne ho anka onka no kre ai mo ko to ka kana baba na ye bibia wa na me se papa wo ho nko a de Krobea me se wo be ye bibia ma bibia e fine sre wa why na nim se wo pe wa de a wo twa ntra ye dai. Okay, Matilda say Prince Malik. Hello, did you say that? Cause free hey. Krobea, but from Adam, the free animal science department here in West. Okay, Adam's maminti wa dwenkyere. I'm Krobea, some news o team wa bema no or in kano kre na ba ko na me nu so ofessor ye wa try again kese. E japade ni te no ka so ja oba na bebehu no ano ompe. Tina ama ode ma me ne fe ka se so da so pe na ade no ntime sremo. Penny wo fie dia me dia sure pass on betini atena fi aka so ni bi ya to yie am so ma dwen kire kakra no Krobea we da se that's ye buru. Hello, we need to say na ka se free hey eje usuni o wada se boy sa o eja ma mintie wa dwen kire so ma dwen kire kakra no kan se ma no ne kenye wu enti na wo to ni tumu enti na wada wo ma o de mu ka o ka be ma obeza yesu die no. Okay, Matilda see Bruno wa dwenkyere. Hello, me pacho we need to say na ka se free hey pacho me di Tawia me ka se fun ma branch. Okay, Tawia ma mintie wa dwenkyere. We de kemen so sen ko ba mo na kuma mrafo. O ekura o si maka me ya so ba na mo na kuma mrafo ka na. Mo kan na tia se nya bi. Ma dwenkyere. Okay, that's the wa dwenkyere. Hello, me pacho we need to say na ka se free hey. Hello? I try make us a free ball. Okay, mami ntie obu ho de hye. Me pa cho. Abara nka sa wale na no mpe bi mi tira wo kasa. Mi tira ye se mo nche ja pade no. Alaye na nka sa no. Wonim bi oba ne ye. Aso onu na abara le na ne so go oba ne ma so ko be kan sampa oba ne ye. Alaye na eda aye bi sa no oba no do ye menye. Na je sa ye mani ba do de ma nenye. Alaye nso kan sem bi a wo nim bi wo ho. Dabi. Hasan ya wo ka se alaye na anka se onim de oba ne ye ompe so obegu oba na nim asinti e na wo ka se nye no krenti na mebusa se alaye aka bibia ama wo bo ho ide wati bi da ho. Oh. Alaye bobo. Hello, we did this and aka se free hey. And I Krobea free. Your friend say Kudo they na from Argentina it is camp for. Okay, Kudo ma mintie wa dwenkyere. And I Krobea. Sabe ye mama bi o am bi e bi tisan mi say. Ni nti ma so be pia bonti. Ya de ni de mi Kudo de mi ti kwa ma bu tum kokokokokoko. Because obedience can do. Obedience can do. Now we do the job but you know this so. And I said the man do I am take us no best say that. Then my mother bring o ko sha be mo take us up way so like that. Nothing need. Ah. And I say man I dey o mo na so da pare.
me je pade ya wale misimi da we na me wale awo uya misimi da na me so me dem na ma wia uya but ka cha se me no me da na men ka yo ofrafo a utwa to odi de say no ka se free hen me pa cho me do bo afi femi area o ka se free bro no be so obo afi asonkore ma minti o tawia me ta se free the problem pa cho ta si para ni do pa we na misrawo na yenya be ma e brano em se indirectly no o ya na jini se o ja oba no on so no ba ti na se o mo na ko mo ni ya wa ku mo mu pese oba akwa ya mi se japade ni je na o ka no o bi na no aka chen so o ja ne de obema ni bi but o ti oba no kwa na we de ba bi ni de ni se wi fi he wo ye bi da wo ti wo be bia no de aba wo ya be bi le de mu ko fiti am a mun oba no ba ne fa be man bo ni so but to put na twam ni na de pro bia mu si man be ma ni tia mo ba me imagine kire de wa mbo ni na no on chekiri nya no fa mo ba no de da si me da se adofo me mfa frefo bia bio na ewiase yadwene eni yen nipa yentemuafo e papa CDK o wa atwema aferi ha on ne kan sa asem ne kire me papa CDK wi me chia ne mama o si nipa wadwene ye dawtiri mu eno ne utemuafo asem a wo ka no se ye no kora wadwene ne ka kire o se he de wo ka no pepepe se nya no kora na ye ntro nso na wutwa adwene no ka se he unim no kora no na wutwa ntro no o ka no kora no a eye me manim hai de abaya yi a ofrefri bo ho ba be ka ye kire se aleya ka bibi e wo bo ho abonten so kire se onka hwe a abaya yi wo bo ho o se ye nyina ye nim de ga na ye nyina ye nim na alaye na mpeso obegu ne yire nanimu ase ye nyina ye nim alaye nkana sem enso obi ono wa abonten no akwa akohunu de ekoso e wo odom ntem ye nyina ye nim alaye mpeso obegu oba da nimu ase na ye nyina ye ma ni bi de wode ya bema no okay enti a kire se bibi wo ho na bibi wo ho yi alaye won so sekire na kan sekire na kan na se won sekire nka na o se enya no kora enti awura a wo frɛ ye alaye na ono ananum ena o se nya no kora enti o ka se ge na ko bo adwaman a ono a se nya no kora enti se si a we play double standard e de a kire mo am wo bo ho ene ono ne ne yere entem adofo ye be kofitiam na yahwe asem wei se susan betumi abie kwai bi na de brode ho no afemu ama ayi ya ni nyina ayi be ho enti mpanyimfo madam ase enti mumie nhia na yenhwe ne korakora ye be ye no ena wi adofo 3p garlic mixture no ye piwak natural health fo ena ede aba se winya 3p aduro bi na se ononom a natural garlic wom enti aboa mamuja di efrusa na kama wuri padua ni mu se wo yo bi a o pressure enyina yie o cholesterol e wo soro we immune system no and function yie wapone waposo to de bi anu aho no pe 3p garlic mixture 3p garlic mixture nanonom oba misi eba kolena keba dani heba any baby eton no bi a o se wo pe 3p unya binumu ebeboa ya number eye 0248928824 ena 0201000021 nana B heba nana B go heba mixture ene ne capsules ni jatuato se wuye obi enemu yade enti wuni ahoto ama ba ma fon kamboni aba ho ba ensuo bi a ye boni gu kamboni wom twia na etwe ba ma ne konsansa de ho aboso ensuo kura kan ni padua da ho kekawo enemu yade tumi di ni padua mu yaw ni nsebuo mu hawo nyina aba mini abai be me kope na bigo heba mixture ne capsules no eye dukura sha da kabakum udi nsuo no be memene topa ye no asi baby eto no bi abeja bi okode bi no afre na bi na ankasa 0549999253 ya Bolivia Enterprise for omo na di nuane a
eye ahodimuo ahyemu matontwom esa yade awieye brebo mesra wo yenuane vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids dum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma enti wo ohaw bia wo nipadua ni mu eho ohaw a wanya wo nim se oteso do bra ye nchen be kiremu kire yen ye ma waduane aduro na di na wow so for alignment ye de multi home eni di adimhwe ye number ye 024601 0150 afi 0242878090 arafo me ni de Krobea na Yaw Asante ene ye fiada jataba na hihye adwumadie obade achia me ne ye jakwa me ote wonka kwadwo bebre kwadwo mo ono nso e de ye content ane so ma wunya ayehwe makraw onia kosise dwoada ye besen hia do ye nyina ye hwe ye hoye bye bye